Oforisuo no obaya grace oya de papa na me kai wi asema nyina se funtum pa katachie serebia bonchina na atwetwe kodi ewu ya twen no ansa na yakosa Dr. Blessed Foster na ye na woda eno ti ye dedicate show no nyina de ama onimonyamfo Dr. Blessed Foster na dawroma ona adane dupon na yenyina ye tiase ejemfre na bosome so yenye betue botom de hwe abusua nyame enhira no e wo sa akwa no so papa efiri se papa no wayade nyo bibia ene kura dwetre ni sika otimi bia adwuma ema empempem sa eye ye fa free 21st clinic de fa Sompa Kumase Sompa TV ko fa Sompa Sunyane Sompa Nkranza Yankopon hira no na ontone kwanem muso ni asan bia empa no na Yankopon emfa na basa emfa ntone so se obi asum ni fidie kura e wo bone kwa so a wo dwomponta fidi se sa ni pase no na ese Yankopon ebo ho ban ekwa bi so efisa dodo no a na eda no eno ti Dr. Blessed Foster papa wadawroma ebema wo awodapa Asem Mpe Nipa Bishop Lumba bibia boko de adia ya de Oforisuo bema abrabo de so bi ka cho se wisi so apiska on Asem bone nse me free 4 days ni no man so say am birthday Blessed Foster be adwuma cheba o kai ne de no an kai wo Jewradia na me sense o ma menye ye bi na da kwa ku no na nam so we metiyo kwa matra African sanya na de and my children, because in the sky on company. The Blessed Foster already Yankopon show. Mamma could have been media when I'm showing the Yasin. And you broke with and there's why you voice why and want to come of meanwhile you do Gagala, say you are. Blessed Foster, and you know I feel Martin Sikanyasi. Only doctor now birthday and this is Nadia Yana no day. And the birthday yenne a sees so a mean so and miss me a sees me a me. And I mean I'm off as open so 2 4 say 2 and then so you on so that. Okay. There's over sentiment on my Ghana main one cause and a titty for be show. Me na my confirm my but in some come. Of a lumba, you know that's ever more fun to some men. Or was your own guy. Yeah, as I was you. Me do on the guy. Your friends say media do not grow no oh, more would do about that and then is menina Yamoma would na of a lumba with your fachem sa a farm so mean to me, yes, to need Dr. Blessed Foster Krobia Santico Mumuni. And you won't call radio, so you do the baby daddy. I how Mr. Soya do every do. As a Brian guy, go some young people are very trying to see how they oh, that is out to market. You know, I brought you a Bibiaboko. Oh, Mamma Bishop of Alumba, the nation's uncle, Kwakubuache Kingsley. Happy present birthday. Yankopon Koswen Shrano na Omano Quatentia Pomode, and near one day we had one papa and for so Huntino. Bofanche. Kwaku, Yamishawati. Still, I will you. A radema Quatentino, a radema Usika. Oma botomunye duna uti ankoye sa abo adwan ti ayim rante hin na ka wose uniska utiti sa abo adwan of alumba na da so no pacho na che sesi ana omutwa o ma anye flyer ma no eno na wo ho eno no flyer no wo ho na before that na dem no na nyam se ye me wu na nkam na wo to da hwe kwa kunya nwuye so wu se sia we yase be basa de kakwe de to bo asemaye na ye fa we say pa menka wonderful na menka blessed
birthday to Dr. Blessed Foster. Nyankopon enkoso Osei Mpe Nipa. Erade emma wo enipa wa brabom na sede wahihye wo akwakodru ne wani da ho ya nso wafa na wanya no na wode emma mpempem enso anu aduane de ma wo ne wabusua no erade nkoso na wonhye wa na mo ma okenten no enkoso a emunkam emfaso de beye musu asan atenka ne bone erade emma no empalo ye do papa ye 21st clinic djumayefo ni nyina ne Talawan Media penyimfo ne djumayefo nyina say happy birthday for so bema etiefo ne nka ye ho ewo Sompa television so ana say Facebook Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 obetimi aka ye ho YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, LinkedIn ne nyina no wo bo Sompa TV ana say Sompa FM ene de ahye ho na wako www.sompaonline.com wafa ho etie nsempa ne bi na wasaken kansem ne bi de front for so bema omuna Samuel nso ne ho ayefe pa ne okay kwa ku bibia boko de watena se bibia boko nyame mu de bibia boko na sase so de nya boko so adenti oh ne se wa wani tua na ye kwa ku birthday na mankai na akofa Asem aba fidie so adabi nya kwa gwentwam asa odabi no da so no na nya dress ya no de da ma ra ho se de gala mwa akaso party be no so Facebook on that so ba ni ma ye du na ko se ko mu picture Asem Mpe na ko for the pictures we bring so go sesi ya no mu twa o de na to so ni ba no tan ko ka se bi ni wo omo wani ni yo wenya ya ni a won kam obi anti ase da wa kunti nya dra nya jija ni adwa se na me nyare ya ko na wana ya zade no sa ba ma sa for kan sa for kan tanka ko to wi wanya ko to wi ko ko ba su bi no ani krom ni so se su ko pete bi na me bika we de bianka we da wa mo ka se ni nyina mu oh va ya da nyame ase omo di birthday ni Nyankopon sa no pe no radio ya de enye easy asan ni amane e wo wi ase nti Nyankopon de mfie ba ko kan wi ana se o te so ba ko nsokura ni nyina no de nyame pe no ye Nyankopon nche o mo shim bia any birthday bia nyame nche ni shim na o man nyen kese na so ura nso ye ndeo ai Santima ura hey ande se ebu mu ase ne akasa na ishraw ai do be ya no aye no do ya no ye no na de ko su ide bi fi se no ma bia wo ye bia na ye nyina ta na chi na mnim so be ya ma na koso ti Nyankopon e ma ne kwatenten mo ma na hoden ene fa ho san e da iwrase Nyankopon okay yanko emfa nko yanim ya futusem no ye yirim fi e wo se ye dibi mamu na brabo no watumi akon de akowanim na esani musuo bia no kai futusem a empempi ye tai de brewo no a na etumi atenetene orofo na futusem a mede ema wo no futusem o be wi ase abobra na futusem a mede bro ne mu hwampa o obi nya waye enti susufa otebia bodawuru orofo bi nya waye o eti susufa otebia yi bodawuru orofo duru baabi a wo kasa dodo o eduru baabi a wo keka wonsem eno ti me catch on se obi enya waye na abrabo bi a wabo eduru baabi a de akrupo twedi ampon de ma wo no na wo mo wani aso metai kana fidie we so se wiase abrabo na ye bo no krupo twedi ampon basa ye dom obo obi a na botaye obi a wo ne botaye ene senti a wo bo no orafo nya nko na ade ahia wo eno te duru baabi a te bia bia wo mu no orafo duru baabi a fansa empempi asante buku no beka kirao se aboa kwoto wode anibre so baabi ayenso ana pre no bu no anunti se wanfa de wowo na duru baabi na wanwene wo ho a
ebetumi agya wa nimguase eno nti ena futu se mebekọ tie eno nti de Nyankopɔn abo wo no sɛdeɛ wositie bia no amane bia wonam bia no eduru baabi a ɔno ana sɛdeɛ besi bia no yɛmfa nase ma no eno nti na nwumre wo te bia bai na wo bɔ dawura me ka kyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ wo de nase ma krupo twedi ampɔn te bia no a wo bɔ ne dawuro no eno na duru baabi a wanhwɛ yie na wo de kokasa atie de obo wo eduru baabi asade awusitie bia no na wafansa abrantie bi ewo Roman hempotam ho na sa abrantie no sade one tebia no wode eye no mehunu bia ya na mani aso na sa papa no sabia ku sabia nyado ne nan nyina anya adwuma ontimi nyina ne nan so na so sɛ obapake ka woyam bɛhyew na opake ne ka no ano na wayi ne hwiche no no atenam ɛno na ɔde besane Roma hair ase ho wɔkɔ moba moni no yɛ enso saa tebia bia obi anya woyɛ ana tebia bia obi wɔ mu no a wono ne nan anya na kwa bi so no wɔde gina kwankyɛn esresre sika wono de wɔsi bon sre sika o na so no obehwe no ayi adwuma anante awie so apepa nanim fifire na ne nsa atumi akɔna no ɛno nti eduru baabi a sɛde Nyankopɔn esi yi ɔwo no eni kwan sɛ wo ma owura hupi eni kwan sɛ saa tebia no de bɔ dawuro sɛ mihu yanka ana sɛ mekura me baawi ase bɛyɛ dɛn eduru baabi a ya moma Nyankopɔn kura no ananimu emanyam wotebia bia wo mu tebia bia obi wo mu no eduru baabi a oposo danchem wonkɔ no waba abrɛfo nko na wodie tebia bia obi wo mu ane nan anya no saa secretary no minim so oda so wo Kumasi Polytechnic wa bra na me wo ho no secretary no wo school wo nyina no na oye bafai ya program ne ka wanfa tebia no ahwohwa ne ho se ontumi nye wona wonante ekosua nwoma no na wono so namfom esua nwoma wa bra Nyankopɔn hyɛ ne monyam na wanfa ne tebia no ammo ne wo dawuro na wanyina nkwankyɛn ansresre na wo mo nante ekosuku na wo mo wie suku pon no ene yɛhwɛ baabi a Nyankopɔn apagya ne na duro then time the whole Polytechnic on an secretary orofo tebia bia wo mu no also man paibo etimi wo enye wo nkoa na sabia ku sabia nyado unya yafuru ngoba o dodo no a empempem wiase afa na nyina eno nti saa tebia ne asusufa bodawuro ne di yawo eduru baabi a saa tebia no awo no nya sabia abusuafo ani ni hu o nemmom Nyankopɔn betumi ahyewa ni monyam mrepa esemu eduru baabi a Yesu sumfa ya tebia emodawuro se adwuma no yenya bi eno nti no esanse yenya bi no ko ade ne ye nenam na nubone na ye nom dabi rofo na nwumre masema meka kyerewa ne se eya awankasa susuton ho susudin komo susuka wonsem na de ato wo no ebi ato obi pen ti saa tebia no awubom kon no wa na wo yo ho efiri se Nyankopɔn bo nipa no sɛde osi eye nipa eti konkro no ana nipa ti no sɛ wamie wa no anka wansɛm amfa nkyere obi wankɔtɔn ho ɛwɔ dwama so akɔnkɔnsafo hɔ a obi nim tebea bia wo mu ɛno ti sɛ ya ho kyerɛ tebea ɔdɔfo obi so nkura ho kyere no ɛkyɛw efiri sɛ kuro bi wa ebi toa so ebi ana tebea wo mu no wadwere to sɛ akachi ebi atebia na wo mu no wadwere kyerɛ sɛ enye ye biem orofo susu bomu dawuro susu bomu ade na ye dan ano a wo ye kyɛ obi
me modofo pa say Aboagye Oforisuo enti Oforisuo eno nti obi nyam waye odofo enti tibia bia wo mu a wo fu se opeso okọ wanim no entobo ase susu kan wasem ne susu bo ho dawuro na wa na wokoton ho oto so aye beto omna samoa Oforisuo beda yatifo ni ahwefo ase na enajo ya bai da o ma se last week omuni ene ko ya ma bompa ye ne so abobia ma o ma ne ya san betena ni se sa na Nyankopon this week yo be ma na sonko ama ye nyina ne ya hwefo ne yatifo nyina ya cheche obi bia ka adu be ma gas papa fie bia wo bia no ya chiawo na ya bai de menche Cynthia ne awofrema ene amodro ene ne mame ma the friend say mercy oh ya chiawo bibia wo abrochimam Madura Mr. Gabi ene friend say just stay Diana Ochiani Mama G baby omo bia ya chiawo mo bia na yenchia Mantan fan club man 88 fan club ya to omo nka che agia ne friend say 1000 berry money ade ya chiawo bibia ya to omo nka che pa to me to omo nka Oforisuo bi nya waye nti susuwe de din komo Oforisuo sa wede no wan we ya obedi krubin kwan ya be film wan we ya bedi ko se drum e bia but the force so ye fun yo ya na wan fe wo sia ya ne drum e bi ho ma yehu wa ma ne ne wa bra no ma e kamia atisa ne so be ne da nti ne yetufo che komu dia na nka sa na esesese because edu no ma bia ya na wan kasa ya na sabi ye yiwe yeboni na wan kasa ochi ho de pese ka nyina ne se wo ka na kosi sen hwe bebia wodi nkomoko no Oforisuo me ka de bia se ene obia challenge wo wiase wo yesa wo bewu so pese wo challenge obi ayo wadwe wo bet my look alike se me pese me yese lumba me pese me yese Oforisuo wo ho sa kasa no ho me pese me yese abrewatia me pese me yese omuna samo wo ho na susufo wakoma ane wadwe di akire atanse se otimi de yempa ba babo baby nipa ni du ye na opese odu no o ka mane e wo face ya o ka na no tu mu a e bia de wuntimi enu ti de pese ya kan nyane se sa kasa no ho e mo mfanche wadwim se chinchire ntwan se esesa me forso na me pese me se lumba ti na o ka asem bi se koto o so de enso obu na pre ho na pese me de hye mo no di obi ye ya wo pese wo se no na wo pese wo ne ye pe no busamu ye ne ko ho enne ma nipa bebre bokro no nipa bebre di omuma nipa bebre sabe omukum omere no kwaji sa sikaduro ni ade because the shana dream so pese wo duru ho no sa nipa no pese o ye se wono no ebi a wanya ne sa onya nto boase etrase ebu mpanifo ti de ne pese e ka che onya ne se ampa susudi nkomo eduru ma bi ade wo no akwaya na okoshe ne ho ahoman ne woni bi kura wo na wakoshe ne ho ahoma na ofro dua no ne kasa o kan se na ba wiase ma bebre sebe mehwe ma afo no na ade amete wiase ye de ntemi kume ho no oworo ne ntale nyina na ja ofro so no fa na homa akwa na wotu banche na sebe mpredwase ne ko obi banche bi esi baabi na o pebi akodi akosi jaswadi atade akure bi hye no na tade orogu ono de okosha kofu rogu ono se awurade media se awurade meda wase se mama matale ahye na kwa ni nyansen no to ti kasa no hwe form nese natale na wonu susu se enkoyie no na nti okosha ne hwama no de owo form so afanso da nyame ase no se ene se me yesini bi meda hye me hwama hapa no sane form no se awurade de mai bi afa cheme ne se me ye chen bi Oforisuo drum me bi a ampa wo hwe wafo bi a wan hwe ya wo bekasa ne na futu sem ne kire wo se tabi ene obi am challenge ampa obetimi de wadwe susu se me pese me yese wi na mmom na kwan ne wo ho but enne de ne ehu obi pese wo daka heavy car mu but o pese o fa kwantia bi eno so na ye de kofa sansem ne bebre ba no susu kasa
du maybe a kasa yemuno du maybe a kasa ma okura no wo mobro na wo ye na wo kasa no kwati ma ho be yahi oho kata chobe maka o se wo yiriwu ana obabi wu ne pata na se wunti na wusu jai na wo kasa fe ho nyonkwa na se be predu asa ho kire wo te du maybe a kasa ye ka no ye de yempa bo a ebebo a ewom emu ye du maybe Oforisuo wan kasa se be te se be wo yira ja wo ana o girlfriend ja na broken heart a chewo wo so be ka wan no atumu pa wan hwe a wo bewu etu mu akora na wo cheche wase mu che no adane akola na wo ka na firi mu nanso we ne de ante sa ampa hwewana moto na otu hwe nkomodi a wudi ni yie nipa na wo kodi nkomo a kire no ebabo a ebe ye boko de da bi o ebi anya boko o felifo obi na fe ya ene de mo nipa sumashi wona ese wa yeyo ene oba obebo me besia nipa kasa dodo eti wan kasa na futu sami trase ampa mu odin na so du mebi ho no Oforisuo se wo so be kan nyina asa Ghana asam so be trase so be dwen Ghana san kan nyina Oforisuo wa to no atwahwe okay enti e be sere yentia futu sami na moa na emom no so wo kasa wo di no ma bi akiri a Oforisuo anu odin yemfa nyampa bo nyemfa nchewe ase me da se Oforisuo okay abrotia Oforisuo be ma me na sena menchia yetiefo ne yahwefo nyina na se obi a waje brani adaje etie dwumedie we se ne na wa ye nhira na wo ba betene ma se na watime dia bobra dia kwa wanim Oforisuo be ma obi enya wo aye nti ya na wasusu ama okasa aware eya na wasusu aton wonsem de amanipa eya na wasusu abonyame sobo eya na wasusu abo wofo sobo se wo mo ba ye kora no wonum entimi ama meboa wo abrabom na eniema pii wo ho a eya na ye ignorant anase ye nimnim de e wo ho senke ye tiniema bia se wo abrabom a sansem ya ye ke Oforisuo be ma enka enhye dan ye big challenge bia enfa ma yen se wo hwe eye 1 Corinthians 1 a obeka asem bia de atwe me de part 13 11 and 12 wo se me ya abofra no me kasa sa abofra me dwen sa abofra na me susu sa abofra se be ye panyin no magu ni nyina abrim se wo ya abofra ne ma bi wo ho a wo nti ase wo si so foforo wakwa akofa be ma bi wo de wakoma nyina ma no ewi a kira wo so akwa akofo oba foforo nti no wonti bi da ebi afa saa ne ma no ho sansem ne ho ekum wonom ho yaya ye ne ye kasa no mu nka ati asefo ho na so no ni nyina na ye nkwada asem se kanetete ne yesi obi eye be se 12 years 15 years awa ya bofra batene nkwada ni nyina no ma ye mpanyimfo by force enti ebo se wonum nyini e wa adwene mu na ye ka kira wo se ene dia to wo abrabom bia no emfa woni se dia asem no ne tenten ene ne kese sitie ya bro so no ye ka kira say you are not the first person sa de ni bia to wo ebi tu wo bi bra bi atwam o enura ebi tu wo bi na ene ya ye ka say kura no before sa wo de ne beba no ebi di nka to wo bi na ansa na wo de ne ba enti ya no asusu akasa eya no asusu aton wonsem eya asusu bu ho abomfia asif sa wo de wonyo obi anyankopɔ ka kire ye se obo ye se ni suban ene ne nsaso so na wo hwe se de wo sibo abofo krampo na enye se de wo sibo nipa ne sa na wo sibo abofo o se wo de agye dare da ene bo wo nipa eti ye ka kire se wo sombo ma nyankopɔn wo sombo ma wankasa ho eya susubu ho abomfia ene ba bi a wo da no me ka kire se yo amane ye bremu no watch Yakopon ya domo aniyama besesa. No condition is permanent. Sa wo te sa aniyama na se bia di ato wo no enya nko na bi ato wo ebi edi nkan ya ba twam. Na wo sa di akwa akwahye mu o se di atoso mienu se bibia ni ho a ebetena ho da condition bia ni ho a ebetena ho akwa awieye papa oboni o enkwa awieye eti enfa ho ne enne ba bia wakwa akwahye tight corner bi wusika sem nyina ya basa wadwuma sem ya basa busua yi wototwene yade aka wo ato so many years wakwa wontimi nya kwa ho se anasa yaresa ye ka cho se nkachi senka wo ma wankasa wani aba ho so na wankasa wa hye ho den na wankasa wa hye ho nkuranya enka ma wadwumu da se ton wasam fama wo bi na eche ono ankasa nsan nye den enkobo ne dawro nchira mansan
sa wo te sa ne man sa da bia no wo ye happy e wo mu oni gi wo mu obi kura nte wo asem e wo mu se bia wo fie kura pa betimi esu de agu yam na so pia bonte a woni mu ye seresere obeka se bia wo ni haw enso bia ne ho awiase wo ni haw enti me de manu sinema ka cha wo se eya no wa hye wo hu nkran eya ma mu hu abomfia wo se won so be ye nipa da bi wo se enne dufo che ya enso ato aguso ano da chi bi no awie bebo ana se pe besi ama hu abamfa so de ama nipa wa ya yu to twene e wa abusua mu wa ne ma enkoye no enka hoda wate me catch off when it to Yankopon so ne sigina ya papa ma wo ho ma wankasa no waboso na wo bo no fa mi omu ye ehu se kwan na wo kɔ no ɛhɔ no enya tortoise enya smooth road ɛna wo fa so mo che mo ka wo mu wo ya da bokɔ akɔtɔ am na so ne nyinam no hu se wo bɛsɛ pie be ma hwe asem prenso a wo sem prenso so no bɛsɛ asɔle agyira wo nti no hye ho nkura na kokɔ woni ne ma nyina ebekɔ ye di amofo so be ma me da ase okay anoti obi enya waye ti susufa wankasa otabia yi ebode wuro susuton ho ema dwama so akonkonsafo no mo na edo obekro the nation sanka ofoso obi nyawaye ti susufa otabia ebode wuro areho ekum sunsun obi nyawaye oje nyum na edo ya woti ebi obi nyawaye o but they told me the bi wa abraboma aya na ye say ye de ho be compare obi but afutusam no na e ka cho say wo compare no aka che won say bia wo so gina no obi nya hɔ aba ni entima ba bi obi wo ompene so na ba bi obi wo ne bonta nyono ne se eso ofalum ba yensam twira dwuma ya mfie 9 mfie aduono mfie aduoso ana mfie aduonum 50 years na akura bi abedi a kire ofa me pese me yesa wo ofa oba Sompa akura yenye no because odi ofa achi na nkakra one day mama tena me na so watena afa obetu ani next 3 years sa akura na nya adwuma wo ba bi e media adwuma yi bi onam nsem o obe pack V8 o down ha obe hwehwe na hwe mfidodo ade aye training akura we na da so luisu alecha eho na ya oye comparison no eho na wadwene ba ho se me ya ka akire akwa ide senka adwuma me techen no eho na mankofo bi de ye vozo hwe ka adu be ma baby awrade din aduru adwuma buza se adwuma wansua na papa bi ho se ni pakura wosua na ka adu din awagye ndi papa wagye se din yi bi obetu nani na ka adu wabrosan miensa ene ka adu di abrochira kone abatre obakwase na enwene obetu nani da kora buza se akura nya makora me anam che na adwuma ade na me nko ame de kire ono kora na kone na madidi and I feel both baby owo no ompe because onim ne ewom akora wonim ade ame na mache na me na behunu de ehye de na life anko ne ma amosumpa anko dame fom otimi be cheme wo badwene wo ye nipa na no adwendwene mu na wafutu sam ne ka kire se udwene wi anu aka kire se kora no amimui obi nso abodam no ohunu se obi nso su nya waye enti wo de no eye ewa brabomu no ofozo esikwan bebire so papa bi betima bawi ase sabe sakrekro ntobida obawo the babrante within 25 years 30 years unsa niema dane akroye sifie okasa nem de safo ehye papa nsa wosu enya de ye de che ne husu odwene kɔ nachi na wakai se wei anka me na wose me yema me ba no atene ntinani agese ye che na de o ba ne wura ko se ade ye ni duty ni responsibility when timi ende ebe ode na bawi ase na edu ade ama no o ye badwen bankro abadwena kɔ hɔ odwena ye pese ye ka cho se nye mistake na emom wadwena wie no no hu so obi nya waye obi nso awo otimi bɔ ne ba ne modena manifie damu ene sa papa no yade abɔ no ne ba na nko manifie da oso hwɛ no waye jonki ato ofie no fofofo nti no de na ye enu nti ne ye se ya na wadwene se onso de ye che obi na obi enya waye na no na me de card traffic mu na musa nice noble mind bi o da V8 mu correct address kama eni owuro ne grass na perfunu timi pia bonte ma ate no wo so ba bia wo na owuro grass a wo to nzu asem ka se wi apa ne ndie bose abrabo adino nipa nya ne ma peche sa ma me ma nsuo ne ba ko wai na wo kan se bodam ne bi gina traffic no o se ahwe no kwasua pie na no ato anzo wapane kan wi o se ahwe no kwasua ewie bono da esim anye bia wutimi ato nsuo wi mesra opa na o mame opa o mame miniska me de to o kan wi ye de eni esi be gina na mtena aka anim wada na ni tupa ene ka kire me sa abrabo mu no
baby ase o pressure wono obi dia so chesa ampa wutie bodam ni na asem no woka ye de sere that time ametika ma me bana na medwunu na mbuza se no kwasem na akwa yi kan oni adwuma bi aye se bodam ni enti so banum nsuo no a kire ne oton no wasere no sampa acho mambi bodam ni so na nkofo suro ni enti se wo yi kura nya agogodro dia koma na ehuma no to obetima tuafa no so obetima dwane no na nsukom so di no wote wo ne badim se nsukom wo we no ba oni option bia ba wo de ba ye wapaka o ka wo yi 50 cedi ato ye bese san esi se boss still a wo se ususu abrabo se asemu oya ni kwan se na nka wo se ye eno ne ye ka cho se ba bia wo gina no to ani go hwe obi dia etan wo de otika mu no wanya sika se to nsuo no na ne yo to nsuo no ya hyehya ama ne mu oduru siri nyina obeto wi na etete cedi pe odi gina wie no ma no pakosi anumene se ya nto a kire adwo no sa akoyi foforo be wie ni ana ne sika de whole day no na ye 1 million sa 1 million mpacho wo de to akono de wo kwan ho wo di wura ma obi to wakono de kekede meforo ka didi na chese wo de ni nyam obi ni ono so to nso no se 1 million pe no oton de wo de otimi nya 2 million pe no ono nso so ya collect channel wa bodam no because ono obedi de akire obi ato akuni ga atam ene wakofa di enu di adanse ye ka kire wo se ewiase obi onyawo aye di zufa wo tebia ne boda wuro hwe ena awurade ma wo mini adwuma ye me dem ahememei papa bi nso wo adwuma ye ne yira wale 25 years ni awo madam tim bible bia ono so nyawawe anko ka che awurade se gasika kure free ni nsa no wonya nkora no a because mofra ye ajapade anka ne kra be me but wonya dizi wa wodu ne nkoye ma wa obi nso koye ma no oniba na de akekere ho se awure se obi nyawaye me no kasa nyina wanya adwuma ene ye tete wo adwuma edu se enye osori akompreni ehaw ewe wa adwene me pa cho obi nso de letter ne kwa ye se di natam ono a yensa mfa na adwuma onante so na eko lolfo de beba na chikura no obetwa wo kwa no nsuo pi ota nam kwa na unam kumase a kofo ne nam kwa ho sa ahwa beka so oto ade wa he a wo kiro ba bi ode ne mfifire ne nsukom nam a okopa adwuma ya mfa no a obeti abrabo ase se obi de ye che wo bi ntiba bia ote na ade o se ye tete no nyamere na awurade mmere so a obeyi wa firi ho obi nyawaye o ma bontoyam osofo watimati asoli kuradom but kapre ni asoli ho because hiafo mo egu asoli dem ho osunya papa bi nsu weska ono ade ni sika akwa akototo machine aspect na asoli dem ma ura asi aso dan ni ene esi etwa picture ni na nso so members no e 5 pe dem ho fe ba o members ni e 5 odi what school dem oba ushia 30 ushia 40 sika menti uba urade so bo me see obi nyawa ya numre afutuo no ede dise me tie afutuo na si ya me pacho obi nyame aye o nti osam chechire me honwre ye di agro ya yetima ya me kra o me damfo nyini kase so ame ye hwese ye mawoda ye de ayase de ye nyina ayasere obi nso wo fie ni nua bi mpo anka ne papa bi mpo anka na omo kai ye kura so omo sere no ede ye na omo timi ye de ma no aburo ni atoto no okọ bi bo ojo eni yebu ni tibi di ama no ono nso adi nti abrabom na bia wogina bia hunu yie se obi enya waye tiawa okay yakwa homa no so orofo obi enya waye o enu ti faako a wogina no le na wudi mu no line na wudi so no orofo di wa emre panyankopon ka so du free lane baako no akọ the second lane e onu kupo twede mpon asem 0551931931 0551931931 0548931931 akwada bi se 931 ya dada akọ achi anmam na no pama zero dada akọ achi 931 mama okay 0551931931 0551931931 0548931931 network no ya samu enyina so okay ya samu Stella Asem okay network ni bejina so yenkone ko pemizu emfa mpayenum na yemfa entwen network no for mizo drink no Courteous Marketing Agency Courteous Marketing Agency na okay frefa we so 0243 585878 0243 585878
studio mano 931 or hard gune anunti yemfa 0243 585878 na yenko tie de atiefo ani ahwefo enso ebeka orofo Catchers Marketing Agency wo mo na di mizu 5G miza de abadwa so na waponto badintro no orofo fa ko nipa bodompem ne behia say ye de drink here ebe ma ya hoho no ne achi akoko na maka ho no ne de aboso no orofo Catchers Marketing Agency wo no na de mizu 5G miza abadwa so manager Daniel ewo 21st Kinekeshwa overseas ye kwa adosopuo ibenya biato Because supermarket abawa ewo Anomanyi post office Mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University yenko tomizu ene 5G mezano ebi na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi one VIP car park no na edi enhwani mu yefre na Sachi 0246 270221 0246 221 kwa the company limited ewo Poemantamu Eastern Region KF Kinju Enterprise ewo Swam heya oni ndum hotel enedi ehwani mu opamangwa abrosa ni meho na KF Kinju Enterprise owo mizu 5G meza ubenya bi ato na nyoma akonkai MTN atiko heya asemu MTN atiko fa kwa dumadia na yebedie no kebihia ko pa mi wan se hafidi no network no yes ade no ene ka mi ko protocol kwaku sa protocol no mene wasem mini protocol wasem sa protocol no mene wasem sa protocol no na ese wo ma no efri se ye hwe percentage wise sa protocol no security agencies no ankasa no sa ho protocol no ene nam ho ene mu mpanifo agi amanfo sika na omugye kura so omutumi amfa wo na akoya asem foforo wo bagyi bi so kura no so anu a wo kura so wa akire obi wo kura ye fa na adwuma afe no a wose wo protocol no agi obi sika no adi na ye carry story bi ya wada no eye protocol fire service ni wo adwura adwuso adwura so case we bi wo prison officer bi sa eni ohwe buku no mu a protocol amanfo sika na nyasam ketwa na de odwuso ide wono so adwuna staff wo so wagye ama ne pani wo ba bi aye friend Vida aida ya to ensa friend no so obeba afedie wo toto ayampia didi atem eye bema no mompeni din ne mame ase na message ni picture na to so de me kokot na wo kwadwu obi 200 million 20,000 say wo miafo na adwuma wo yenchew wo da so sha adwuma ta ade ko adwuma 10,000 wo yenchew wo da so sha ta ade ko adwuma na bakeka wa adwene kwa ku protocol no ni nana for so itu kwa kaka na mini protocol mba Ghana na behu protocol kuremu a protocol wa hapa na mitma ka se protocol bia mu no safo abaye nhoma nana ali MTN for the say de bia na make say omo do me no mo so say kuma ye minim de nti dura na do say ya na into fusu we ya kan osika da bank na wo beko ye say network atiko unsu pesika wo ba ya reda ye say wo pesika ko to adura ko manakura wo Oma be ne atimu ja no ko kan je nka de bia ateko over so protocol asema wo kan de ya ka ho asem a ye ni kama for Ghana ha na makacho se Ghana kamera na mutintim ye no kaya adwuma pa ka wa ha emra ya adwuma okokan obi se hwe emra nya adwuma opa kotum we ampa emra ni ya adwuma ba de ana me pese me kama Ghana ye ti ase na obi ati ase ne se emra na ye adwuma no ovosuo edibi na ni bia na se ye hunso ne ye ka ede na Ghana fo mpanifo mo de adwuma ku ana no omo ya aboayen ovosuo makasa ase mo se duru mre bia na sebe FM station no so na sebe no kra no Accra GBC ngwa na sebe
ɛno utia no sa radio ya na dadua mu drum baby abona pempem na asa phantom from down sa radio so hu bi da Oforisuo ene de ne hu Nyankopɔn ya adom amenne eno makɔ nanim amenne sebe yennuanom bi sebe abie Nyankopɔn bi o madwum se no Ghana emu tre ti se sa na tie de se FM stations ye bebre ene ne ye bebre Oforisuo Ijaman nano enka Ghana esesa nka babia no ma bia hyebia na tan ya nipa bi di sebe eno ma bia emfata bia no esesa nka fe na nka Ghana esesa nka ekoyanim ba se Ghana tiare ni nyina gira se obi o ye adwuma wa FM station bia o ye media person bia no Ghana pani o wa bia no sebe ompenasem anase obi asabe oye tumi bo o tumi wa ban mu bia no se wo kokogya ba bi se asem se na ekọ ana o station na wo kasa asem se na ekọ na wo ka hu ai ko ya hin me do be court na sabe wo wa hye uniform okọ adwuma asukọ no ma na na obetena ha yi wa nwonu ko obeye wo faase ana oboye obakura asukọ no ma na na obetena ha yo oye oba na de ye kanya ne kure Odi obi kokotwa de ye kan anya ne kure eye bomsrem ka na de ne bakokọ ba santi asese ma Ghana protocol or buy and selling eye adwuma wo Ghana hasa yesa protocol ye kan anya ni panya na timi protocol no otimi fa na danfo Oforisuo protocol no enye obi a na wo Ghana otimi fa protocol adanfo ko protocol no ani sika nenam ne ntam kase pa ye sika ye ka protocol de wo mu pa ye sika anya ya no hunu ene ka protocol ni meaning ni yesika because ade nipa no onim ye de onim ye no protocol no yesika nti no oni bi eti wote wo ye na akọ protocol akọfa na danfo eti protocol ni ekromo asikafo na san ye dan asan ni protocol asan ya danfo eti uti kwem na sesabe enkoyi a protocol no unya na nya because ene eru we Ghana ade na kia de noma bi ato ne kwam yesore a yese abrochire mu kwa abrochire akwa heda mu kwa abrochire akwa heda ene kura si wiasa de kwa abrochire kwa se na enoma kofo mi masa yentimi fa ho toto mo because o man le pipe no da odada wo baye de na sabin producer police ni achew na suko no mabi de ne se wura ne botom de wura botom akohin emra na ese ye adwuma minwa ye last one Canada osesa bruche Canada ye to abawia ye nkan ho asem bim ye kọ yanim de yanim ne ye kọ Oforisuo protocol asem a wo kan sempanifo de normal toto akwan mu se no ye ne standard se obi a se bi wo bi no ni bi de onim to ekon no ene edi ni gina twon no ano ye onkrofo bu okrom hanom a wokọ Libya no dozes ne afruwa wokọ do America no na ade ye wo bemma bi akora bi a wo no to a ne wo so wa ai womu ye MBF we omani kun ho afa no se we dachi we de ni gina ha obetima ya adwuma no ukọ Libya no na de a yetime pick your force se we ye de ni gina to session nsem a ana de soja tale se na ebekọ yie aha nipa bi wo han ma hu omo a eni kwa se nka ye gya wo mo ne nam ho saa nipa ne bekọ onye protocol nya na danfo ni protocol ntia mfa no bo ne akofa sebe nipa bi a sebe producer wo tifia wo ti bonkoso bi a sebe wo de ade to wrem wo de ade to wrem na protocol ne wo fa binti ne wakọ akotua protocol no ne na akoya danfo ne de na akọ akochim na sa ni pai be ye pani wo so a wo batimi Oforisuo asem wo koka ne ya akoye mo ni show ne so sese ka because ye to aba Oforisuo ni pani abre wo Ghana ha do oni ma de ne ye ne yemfa ne da eno we Ghana football ene e betwa ko ba bia on Ghana football do oni mbo na ote sabe kroketwa mu no oba sesi apa ye besere no nti akwasi burani wo peke ade ketwa ne wo hu se bibi wo akura we mu wo hu se bibi wo pani we mu asem apani mu bi kana adwen wo mu nti akura na se wo fa akura na wo start se wo ba no ensem keka ne the way wo si so bo mu a ana o si ka asem asi fa no wo bo na burani a chene da ampa wo benyina ba esa ade no eti Ghana ha no so be ko police wo be ko fire service wo be ko friends say migration ubako ba bibia na Oforisuo se obi bi ni aban mu pa na eden na obi bi wa ban mu so na ya na ye de ko protocol ni he dan kan
because no the esuo no ne mo ye ne enu aba ne enu ataria ene adutu aba bi ene sabe akua mansa ba bi wo wan na edi wachinti obia sabe no afa osika no wadi owia no aka cho se wo pa fa me kokko na se wo mo obi kan wasam sam de nipa ne be kokko ene ekoso Ghana eti se me ne umi enu ye agaba ne enu ba ne de se ye se ye trust se ye ko ba bi ne protocol obi be fa sika di because hu se wachini wanim eni bi ena me enam so ama na nipa bi wo kromu a maka cho so fo so nipa bi jakam nipa bi asifie wodi hiani wa bi sika na asifie wodam wodi hiani wa sika bi na atoka na wodam e wo kro yi mu because ye kan nipa so ai omo tonto si ni makoni ade a sebe o ma hwe o ma ne wo pa ba bi akoni nkrofo bi agi wo mu sika fo so kakra bi na ba ha obu aya na ofere obu aya na o kai asem kwa na o san be kan ho asem na o yawu yente na mami betra ha mami kase bi betra ne ba so mba ka sha kase ne ba mami betra ha sui ne ba oba besia gini sika mercy awan kran asem awrahu sem sei ye che fidie kase yesu kan na ke hwese kromofo mpanifo bia ye do matototo sabin predrasa ye fese adwumakuo bia no se asemu de ye ma homte enti Ghana mpanifo ye ka asemu enti ya na asemu nyom mobo kaka mami ba wo hwe no ni sika oba besia tenkran aka ne na to so tene so ano wagye sika na akra ne tisese no kim akra na wu besi na sim ba yenso ye no man kaka nyankopɔn adoma ye bo amafo kaka yenso ho etan wo kokan ye de wo kokot edi sha Ghana yanke anuntum ena kotom de nyina begum ofoso ade e friend protocol asem wo kofa bayi aya rewo sem wo Ghana ne eni kamafo enu ti na ne du me bi na so okore country bi a ye no ma bi a wo tia o se country de o mu ti mo ode da bi o mu anye saa nipa wo man be se o man no ebi na aduro no opa Ghana opa mere ene de ehun ebedu mebi ehun ni sha bebro saa me na meka cho unse nipa fa no mani eden so obetime de ni sabonku ni fanya efa wade ebu mo semafa obi de ni obi asase Ghana hankwa na ehun se na efie ne ho obi ato wo afa ni fie hu ni obi nso atwe anwa begu akire wo sa na nipa bi gina akire ai ni wahura ma no ye hu ye na sa nipa no obi a wato no wo afa dan hu ni obi nso asidan na si inside Ghana because of say enfa no dey ko na Ghana court yenko uko court ani abusa mpacho lawyer wen uni lawyer wasem omobo ene lawyer fa ne kwa etedu time bi ho no a ye wo ye nwan bi ho no a wo dibia a sebin preduasa omu nipa mobo etu ko judge bi wo timi reading hu se ade a udi ni passumes wo ye hia ni nti na udi no ampa utimi twitwa jo lawyer bi won ma ko no se a otimi frefa ne fa no da bi ade a ode ye wunwen me pesa me lawyer melusu enne ni nyina dan asa ukọ ba bi a lawyer ni nim se asema odidi nwen pa enye ye nim lawyers ni bi wo a sebe asem no no betra se no me ye nipa ye nye ko bunku nta che Yakobon nenso ade a ode ye wunwen we de ye ni se beboa monko asomdwem ni nsiesie ofoso de ne ye hu enne Ghana senke de ye hu se si akrampo de ye auto ofoso yemfa ne saa ne de di animu ko about 5 years to 10 years ko no me se wonnam wo to fia wo ho abohu ne wo bi o radefo wo sika chen wo be pia wo yire ne o manya guabon sesen kakra bi a 3 bedrooms ni ye pia because of asase no baby ada na ye no na sese wo to asase ne be kwa no we da no eye betima si store so agusu na wo ohiani wa baby wo na wo ne wo yire ne o ma echem 3 bedrooms wa asase no enti ya so bu sei ni aso wo yire ne o ma ni ya wo mu konsa mu frim ene na ebe koso o kwa ko hu ni ye behwe ene presenters ya ye tie fidie so ye betra so no wa wo kan de kure no hu ayi because dia me kai kro bi tifie ne buafu because of mechanic kro bi ene Ghana also be kan de kro pa wo bo watanfo doso ne mu twa ntro a wo adofo eti protocol no de me se me nu mi enu ayete ne yehuna mane sikani baby de ana wo fa bia sabe wo MP wo DC wo bibi de protocol no wo de obi ko no tra protocol bibi ani because untimi dwini ni ba me nu mi enu de me pasa me ba ni wuram na so kwa na me fa so no me ba ni nko amna no krokro no me ba ni nkom
What in the tea room, the countries in Ababa, the tea betra because a more day. It's ampa. Yasime Faha, Panifosa Quantia Musu. Nanso Quantania Musu, so Ghana, one yefa. Obi a fabi mengo fabi. Of also me kwa msika koka. Miso mini kwa to sika. Into my day. It's me the Arawa Baba Fianma Boo. Na me bana bo asesa. It's na Ghana first price will be a conversity. Uni say already din say to say first year will be for Bruchaba. We went to Marshall and say, Aqua Yesu for Bruchina, but not incorrect to Dinechi. Son and no yes will be university. I say yes. Aqua was Shiadio or yes coupon and ne Obi a real suku. Okutane paper baby obedu bia sese ye fa no nanso ofabidi won ni bia beto office o hey mumma mini pattern munya mini pattern ene suku ya ye koya yan se ya bia suku ofosuo ene na nipa bi ko aso se suku pa ye bia de amanfo de mo be ko wuram hey enoma bebre fifiri baby minister ne sika wo no wasa ka che headmaster se me si munya mini pattern nipa ten no so se benya bandwa phobia se wo ka ho bi wo nkrofobia se bin prejudice envelope kase abeto the table so se bam me so na me de be fanti me sira wo catch headmistress na headmaster no se wonya me nipa ten ana me bai eto no a chance fa pen no the white paper koto me so headmaster jam nipa ten ana ja kwan be 10 to me ho ba nipa na watwa na woni ma de pa ne gina ho ya nkotua protocol no amfa no ho enu ti wotifie International, ya koso, ene police ni bi wo ha 7 preduasa. Ade bi oye bia mfata emfa ne kwam. Soja ni bi wo ade bi oye bia mfata ne kwam. Wo gyan ho se ne so obi ya ade bia, wo gyan ho se ya ofo so otim so bonsa no sa. Ne de na ekoso emra ne pa da ho. Ne so bi ode ade nam. Ya tell the police ni ba bi se wachi obi. Ni pa ne o sika se otu 120 okotu ni bata. Ofo so refi. Sika se wotu ya no. Aso ko man bo me bo. Sika wo je free driver ni se wonya o se adwuma se no adiza meboa wo se adwuma se no se bin preduasa wonya yi nti mesro kakra akani enti mesro je wo se dabi de me maka no wa amfa ma me dia anu akotu anu kwa wo je so say anya yi Muru market short as here wa pe ni watu ni battle na sabe police ni wo ye fitani ututu battle enoma bi won mo fosu yen hwe bebia nipa no de wo hwe ade ne pa no watifie de onya wo beye no watifie de ono ne fi se won kotre ne anase ne suban bi wo fie wo de ko no wono ne akotra protocol ne de na program te de na okwakoye ade na okwakoye ofosu protocol de ukofa ho asem de areho baba fie awu anaga na because nipa bi omutifie no obetimi bone nsa no saa obi ko stadium say ya wotimi bone nsa no saa abo we de bebia fa yi nanka ye me a ka minim ko amefa so ebetima shama Ghana din kunim nanso be ye dan obi abo Black Star obi bokotoko obi bo has opa fa bo man so mfanyi sketch by 5 minutes wontimi on fa bo ni sketch ba wontimi bo obi so tifie bebia wote wo wafuom kura na edan ye ko frɛ no opa fa bo man do de beye o bo hu nyansa but protocol nti otifi na wo kan se ya no fu so waja ne sen wo kan de akoma hwan e ka ye kan na company fu wo kura mu sebi nkoma sesasa ene de minwa ketwete radio su kan ampa o na de na ekoso yi ene ni pade ne sabonku ni ha obi atoka sa sofu bi atoka ni fie chese wodwene ho a won chese so fosu yi gas no enkoni fie nti wa paki bi kura wa bonten ana wakosi garage ba bi ni wa paki nipa ba akofo mo so say Jesus Christ is coming soon na coming soon no nti de wo toyi wo dan ya wo bu ana wo sie coming soon no fosu na metwa ko ba bia nti coming soon no what ya say obi just right there more or pretend this and up 1 million 2 million e dia beja asoso amangum onya ofosu enasem no wakofa ba no anu odin na reho e dia na ekoso ofosu reho na lumba kan sem bi se uhu nipa wo monam kwan wo be ka sese be mo peka ana wo to ade bo da bi ade pa na sese nka wo no akopa no wo kwa ya mfa ne ya wo ne bo wo di shunia reho na eba ofosu se hwene se dia na se Bible asem o ka se mra ni be wedu a emra apatapafo beba nipa be fa no mabum ene na adu hoyi o ene na adu hoyi hwe se ye to eno ma bi da yanim ya ye ba be ye
na anu die ya sebe abato ye ba ye ya nketinkiti kura ba ye mo hwe de no ma sisi yo MPP ni NDC ni hwan wo mo ka bo mu we hye enti wa wuni aban mu na wote won busasa kese na eba na so be ye dan kese de ni ma eba oba ketu amponi o kese be ni no be dan na so de ye ni asabe mpradua se wo be wo petumi no ofo so sabe sabo ye kwatakro no ba bedidi wonya aba ni so kura wi akwa wonim na kasa benka yetia nkensembu akwa na nkeba se yankenya police station na yese yeko kenya himfie it dey san ke busasa na ba mu nipa because na Akufo-Addo tenkra no wonu nkwa na nsantimi nkata kro into wa cheche we ye MP we ye assemblyman we say and na assemblyman de baby ka kiosu bia kwesi baby wonu anim se nipa no onyam frama tiasam no wonu anim se nipa no mpomachi na de story na kwa kosi nipa ne wodam ni nyam frama assemblyman person ye assemblyman ti no what is ayi container na kosi wo ukoka hey fame kokot eti de pese ya kan ema nipa da sani bia wote asante ana wote Ghana mamu ati asese se wote Ghana ha na se wo se protocol wan fa na damfo na se so beta se ofo so minu mienu se yete wa no se yete wa no nenso yenkan hu se emfata wo ukọ country bia aburuchi nipa ekobia me so ofo so ma menka sem kiro me maka kiro se me so ma me 80 billion me nya akada wo ma me 200 billion any abrochire say card green card and as a citizen me je 80 billion ha na makọ because o mere ya adwuma uti kro no mu a 7 projects sika ngugu form no akofa nenso emra ya adwuma yenim sikani eni ni hiani aje se obeje 80 billion me je 80 billion wadi adia na me de koto de 80 billion no te Ghana me panom de ma was kan kan hu me ko beje 80 no me si wo fo so wasumdua moto wo Hema me kasam chiro. Ho ye me nwanwo. Oh, anya nwanwa na de wo de tra na sika sanhia. Wodi ni na kotwa protocol. Sa sika no. Wo fa se bi ofie. Ukwa, wodi wanim se akwa yamfa. Yamfa wo fa se no. Enti sa 80 billion no. Wo mo ade be ma wo, but wo mo ade nyansa kwa beje. But abrecho ko ma wan be. Yes one on one, white and white, black and black. Katacho be ma. Etias wo ka se ma me bi kwaje obi besia. E de kofa bayre obi marketing e African market oh yeah ana wade bayre ne ko de good ship mu omudu kwanso na bayre no ship no konya problem tese bayre ne hie maame ne kwaje obi bisi ho enti maame na hwe animu a ana ofre do obagi ni sika no ye obe ya sika na no so ko abasisi o ye nyame o na meba no ship no baye problem tin bayre no hit ka mani nyina no asene mo me de company ne kokoto si buei se na dwinya se Ghana court no se da bi abeche court de ente sa enche bia ani nanu ani nanza na abua de maame sika man because maame no twa bibia enye illegal amra ya adwuma ye protocol bia ye protocol asem bia ofosu kwo wutim na wo akora to wan ma akora wo na fefefe wa Ghana wo nyina na wo gigya e de ade a ofosu hu sa de no wiara na eso wo akora to ape ne nkola bi fefefefefefe akora ni nyini no wo gigya sen na me koka ozonle ya na sema na o oh waka na de waka ofosu enso ne ye ni enwa ma bi nete ya ye ni enwa ma bi nete ya ye nim situation no mo ne nkoyi Nyankopon ye o madom ena je ofa desert so ena wakwa kodu itilimam anaso akodu abluchi mam odu ho no twa picture so kwasi ma ware o no se sa na no kra me ne yire no afafuro wa wo akra fine edi bebe 1 month na 2 months e kwa mo ntwa akra ne picture mra from ovojo from so what I TikTok no mutwa na ma wi na wo me na se ye o sei aha ba kwa brane akoto aduane ne wodi eso nam areho okay ofoso ye wo big problem it is no man no de me say yes ye be ka no kra ye ne ho be yahi ye te yi wo ka se ni panya na doyen asama ye kan wo se se ye te na ye ka police ba ko asemu ba ko na ye yo but e ko wie se no mon ko mo san ko da ne ma no mo na mo ka se nti ade na ye kan ti papa police pani anas office and duty office it de ye kan nti se bin prejudice anya ubi bia na wo police o ubi bi so obi kamia no aso ni mekwa na ko wie se mpanifo ni bi ye kamia o mabusuafo bi a na o ma direct kwan o fam ko Sompa okay ya besre o vo so ka se protocol asem de wo ka
enya de betwam da and buy and selling me baji we akotwa chattes and your friend chattes me basisi atwa me chattes no de bia koto so bam it was not so far ya no so the corner so akotwa bam it Ghana de ma menka sem kyerɛw to get say obi wa brocha na so obi so wo sika no wo fa ne nua bi na ni project wa ordination na me che so ya come to bed because wo suro and obi anya ne nua no wo bu no enti bofo so ma menka sem kyerɛ me say omo atoto nsase a baby asase ne da na yes ata na ho ye nwuram sika ne no de ma na obeka so mpe papa na kwakwa tra so wona ne ma nyanya nkyɛ na wo wa omaku omo ho ama ho na da ne kro no me say wo hene na ɛsan agye asase ne de amasikani okay enti eden ni nyina ye se ampa na nasase nature wonim sa akra no to askenken ne to asase no na nanimu wasan wa makra ne pepa but bedroom be na san dane na aden yenya me kese abaya enke ye fahin na no ba ku bia me we na efese wo sha de na oji ne sika ne sika no wo wo ya metu sa me sei na wo me fon so me hwa na ye me fe ofosu ni ya je askenkeni no ana pampamu store no ana obi a obodwa ne store ne baby osi ne dan no eho bedi krom nti ye je ma krom wasikani bi na hwe nyame anim ne kurani pepa na wo san ne dadada nipa kwotran asase ne so akum ye nyankyere se bia bia nka ne ma wa prevent ne ma a prevent asase no enne ho ba krom ye si store so hom ne ye store a ebekọ ye nti no na hwe nyame anim ma ye de sika shem flipum apia to na nanim na hwa masabe ye dwiri dan na to agu ofosu monsieur Drew maybe foot na the back because any power protocol be cause him protocol now one na betima to protocol ase asem ba Ghana hanuma na se ya nhwe eti se Ghana asem eti se waduadua uduadua na se ekọ a enyini na chia se ya che so do 9 one fa 9 anko tintim ama na street a ye Ghana ye behwa madua no ya dua no se ya dua na achia eti to gese ye betre na nye ize. Okay, ya bate no enye easy. Eno ti no me nhoma no ha ma adwene. Nhoma no na ha ma adwene papa. Na wo bia ya juice ka protocol no. Me se na nweme mama kwa boni pa krodin. Kesi anaketwa ene bonidin ye take sa protocol sem no. Ebe ko form kakra. Ghana dia ntumi twam o. E form na se ekro. Enya asem ketwa ko computer so dwedie. Emra sisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na ba akwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba akọ freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba akọ woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedru FD ahwehwe sankratu emu agiatum. Okay, yakwakuyanim na take protocol. If we say Ghana hano protocol say o mano. Me da say madika ka say security agencies na ho na protocol na nambebre. Omo so na boye ho bayo. Protocol no etiemu say ye ho say
Womu a ye di protocol fa womu no. The right people near for mo dwumana. And also ya Asem Kese. The nation's anchor. Ovozo Awurade Nyankopɔn nhiro nipa bi otie no nyu obi akese emebra kwaku amanoni otie dwumade Awurade nhira no nhira kodwobaafo nso ewo ha afim maame Anita hotel so etie Awurade nhira no Adum Bishop Reed Kondosman onene bakwamna sana senior contractor Kofi Job and Mr. Ebo Awurade nhira no nhira goso man na akwasi bosompra emame Awurade nyo munyina akese Ovozo protocol asemi edensembeba ne o na kuruno ho ena megina me ofaye honhom so aka se next 10 years mo ahwa wo hene bia wodimu ana president bia wodimu eko enkora beto beria aka chone na sojafo se omunsi mpraga tanim nemu ayefi a omunsuro ne beba akire ya hwe ya next 10 years obi nko police station biem wo ye ne bonia no wabodua simple obi ma radio station biem uji protocol no one for failure no wakobo dia no what in baby next 10 years ye betuma sisi o ma Ghana mu no go kuruma ye hunu se no nko na nipa suro ye ka protocol ye dia brofo no ye ti ya bibi mem ye de brofo no na ipra ye sa no because police no to office wo kura protocol na angasa kura no definition wonim edane so ye wo bribe ene ye wo protocol ada na mo dani protocol bribe protocol wo wiase nyina wo Bible mu mpo ntinkanya de bone ne mo ade na mo de bribe akɔhye protocol mu afedi awie bone protocol ne say Jesus gyina sorry dem nipa dom na nim no opirigie edom ne nyina epɛ na hu no obi pɛ na so ne mo nya akwanya ɛhɔ apɛ ɛna obi ba na ɔse Jesus o maame no papa gyina akire ho ɔtwɛn ɛna Yesu yɛ ayi evra ne say antis kakra wo ho sɛ hwan ne me maame ne papa ne wona etie ma asɛm Bible say anisi manum no agya dom ne ho akɔhwɛ ne maame wa abɔntene protocol no na nka tam nso obetima meeting no edom wo ho na nka ontimi nkoto no enso sɛde onim sɛ ona ade ne ba wi ase ne nti no watima gyae ne a wo ye bia mo wo hunu no ye ka protocol eno no Joseph ye bi ebra ye ko afiase ni nyina ofa ye onu mu nyina no obeye prime minister ekoma ba ye di nuane ahye ne nsa no edoma ba di lie be pa aduane adi Joseph tu na ne no hu se akuo ye o hyeche gina we di o se menua ye oton mi ya he mo mfra se akuo ye gina we mame ye fro mo san nipa dom no hu nyina protocol no Bible so ma wo nuane bi ko no hu se ni nuane mo no de na ye wa fefe ne cap fefe ye gold cap ni sie mu omo kwa no sa me ye tin om se na ade bia bedi won ho ebe hwe na nko so munya amane ba se no ofeso de introduce ne ho akire omo eye protocol omo sa dom no ko pe bibidi and the protocol nko man ye ti ase ye ne se Osei Aboagye da bia wote Sompa TV enti oman na police fo nimo oman no ayi BNI fo nimo asoja fo nimo ba bia ye Ghana card ye nimo edu ba ko na live bo ho a obi e pese wo nwura mu nko ye ne Ghana card na fempanimfo a wo ho ato ye ne ahu se odi line mu bi no ma hu se akoye nche no obekọ radio so ne tambe so omo nso na ekọ akọbọ dahuro bibi nko yi a mo mfre ne mame vozo na de se adwuma ekọ se ye nya ne de ne ma no mfiri mu ntam ko ye protocol ye de ye obi a na neje obi ape enye bribe de kuro no na de jimi afram ne ye de aye bribe de na ese protocol no eno na ese na nka protocol obi ape America ewo ho because we tima kwotena airport ni achem se next plane bus say within 1 hour mo ho yetimi from ni askere say yina wantimu me ya mo boa wo president minister bi be ko ba bi executive aba urgent plane bi ani around e say we ni de ko ni aye yes akọ ntibo de na nka nim se etu na say you know ye de aya racer for de amampanifo ko ba bi de o se etwa wontro no ma ye ni decent ne de atena plane no for to be aye say ni abe change later na moko e protocol onko tena onko dila ko ya de na president baba be bi that day ni atena so me dila ni bi da bi wo abo se soja fo ba bibi na wa ye benyamenya ye de omo san ho ye bibi ntam ne ye ko eno ne ye friend protocol ba kura yi jimi ne wo ko na sin train ye se ye mfa ni pa 1000 obeko protocol no nko a fa 700 na me pa cho ankade ye se ye friend protocol chia se obi ye manini obi o wosoro obi abobra bi oba na se maye no afiri mu ndam eye de na nipa 1000 di kroma nipa 700 omu weska nyina ko pe protocol amomoma ska na omu je ni ndia kura na wako school ni made o deserve so ko na sin train no okwa wonyam
papa ne ba na wandwa no ne papa ekotua 4,000 ti no ne ya 4 no ne ya dwo mbebere ne ya 4 mom head anim ade pa be 110 bi ne do ma fra na aso 700 da wo pe ne aka nyina yesikadie nanke ya ti ase protocol ne nyesikadie de obi owo anim wo bobere bi atimi se odi liar enye ye wo wi ase ena opade a ne ya ye ne ntem so obefiri ma anka mpira do se na obi ekoso nipa se na protocol na kodoso eno wura passport officer time ubekwa ko busa book ya sibi ni ho ba ukura da bribe ne de a ba bia book hye bi ombenya ama Ghana card for ye bia ye friends e Mrs Ghana card ye friends e card ya de gu light so no weekends ni ho na me di magro no munim nya me ye no ho ndom de menyo ma he that story ababa meter card and e oduru ho mo sibi ni ho makoko 2 times bi ni ho ena na me amekọ na me ya da ko se me ko ase manim ni ye tu se wa wonim aha na mtiri so no so onze ye tu ena me ko na me frɛ boy ba ko na me mpacho me pe card ni bi no me se kire me to bi bi we ye 200 ye benya bi amasisi na frɛ bi ho ase ai na frɛ ka na me 200 ye minya ka 1.2 ne kura me da bi enso antu de da bi enza o mo jibi na 200 antu ye enza am so me se ne nka jimi di na je 1.2 na me duru ya mase na scam de ba ha na enru nti na me pese da bi enza am se mateme da na se ana me frɛ panyini ba ko na mbuza nse me ka da yesese mi pebi o ba o mo kire se sike kura me ni so a onye ho ha de wanya ne sa de 200 no anya de o mfama o anka ka de ne no kure ni won de metin ho kire no se nipa so masin to ya fe na ne no kura ba ka de ne no kure ni nke ye 20 cedi o ke 20 cedi nti se wo de yira na wo pebia no akwa hunu a police for no mama police report obey 20 but no ba kura report nko betima ka do se bi ni ho nti no hunu we ma na ayesem bo amabra ayi wo bi ho hunu me ba sesi a no te radio ndu yi ni hu film no tu ka so a kire no kore no de kire obre mu na enye yie hwe ade abanya ye twetwa agu ho timam ni mita no kora wotu aka waji mita na bebo ho card ayera wa miss card ade ye twetwa ne ntondra ye gu ye o a wo be ma ni bi 20 cedi ni ye ni mo se o mse a shorto ba okura 2 million na 20 cedi ya times 20 e de ama wo benya unkura de akofie gowu desumu jimi sa na wo kuro ni mu eno na mi yuzu ana mi nua panyi nti aya na ya me ya nipa wajimi ya kache Proverbs chapter 18 verse 2 dia na woka woso wokwase bia woni hu de awrade nim se nkwase fo wiase woso kwase ni hu mu wani ka so obeyi na koma adi bio Bible na kan ho enti sa no kire se kwase bia na yi na koma adi ade ekoso ohun se be wiye sei oti ase nka obi di ade nsase nyina ya wo dia ba ko pa obi atoatua ka tentra asem de ba mu obi the Bible no yewu so ye kwase ntu hunu mu wani ka se ade na wo ye no kopi opimso ani ma ye betu nsase bebrebe ni nyina babo nti ja ba ko no ma ne nko ti sa hene na samba me nsa nko ho na bia mu meka so wo kwase ya ase kire no go nim nyansa ka untu anamo wo prot ma ko 500 obi ato ba ko pe wine no nso so na wo se fa ato akopie ye wura ni mu wotire nti odi fo ne ko ohene David woro de na okoka ye wo se na nei obi wo mo bebire nwan na ko ade ba akopɛ na onya ahoho no wanchi ne de ni bi na ko ade na wɔchi na okumma ahoho no ti na na sa nipa no yenya ne de wo so yem ku no wo wai mo chire sa nipa sa de on tena ma we mambofo oyi was na na ne wa na twedi ampo ka anwa asemu oyi de no mo doso mpuna doso wa ko ayere ba akopɛ nti sa no point brand wo hene wa ye kwase a nti ofoso protocol no ne ya force say ye nti ase and ye de bribe we protocol na ese kuro no eno ena ma kuro no aye busy basa na nka protocol nya de bone ye papa brother foster renuma wodo awabie esumpa yi nkwa ya adimu fe employers ahodo mu wani monyam wo kuro mu a wotimi tuo mo ka disasa nipa we wo ye program bia na asa wo ye Ghana card wo ye bibi no abepio na anim se sumpa adwuma wura nie na wo sere o maka na wo fa mu kwa na ye friend protocol kan nya mo ne na je se de nya ne sawo ye be fra ka to so benya yiri anka me ya ma sesi ana woko editimam ni akura bi kura na wo akonya what time a onya bize bi anka wo so odi line no okura be na kwa che wo panyi na wo ye bize a wanyina du panyi mfie bi so protocol ne sa abrewa oba kura poma wo bre do obeduru wona na nko yi na firi no ya ma ne so obefiri mu akọ eno ne ye fre ne protocol nya bribe je di panyi fo no mo nim sa de we me ka say am offer na do odia wonti wonim sa de we
nti onim se ekuro no me ofa se dampale nti onim sa de we se ekuro di se nipa we me na me ko bona mane amenya ndai me fa de na eni kan ansa na mabona mane ye wa asem yu awotena se ma suko no mabeka che okra point brand wadi di watam ayesa oba ba se man tu wo pa na ahwe ma yi kan ye mane guye unse wadi di watam ba ye mpanimfo ni nim dini omo build kuro ne kuro no sa na be ye na nkesi se obi a ono moma pa adwuma abre na ne nsa aka se fire service personnel a wono no kura meka se wonye boss bi wonye yi bia no ono nsi mema protocol ti maji obi sika ye na nso wa ha mutimutiri so mate panyiri bia ntimi nsori mpie mfirim enkobu sa na wo akonya be na wo na ma silence na ukotua na mo ya begu yani masi oda so to didi ekọ adwuma ba omfo obi sika ni nti sa akura no me metu ne fo se subi wo ho enyama wo ho na de mikuro masu ogu aka ho na fudua no ofro steps ne beto me hade a ehon de na me platform no so na sam no that's one office way there se wa nyanya na so ti asem nimnia panyini kasa e kira o mviu o mfa ho na mo na wo te so adaye duabo no obetena no no ato no bugiejem so ne akoya na no nani se toro mu ye obetena yi kirem wie na hu se na asem nya da ne ho pe no no akaka je no ye free no asole ko se ne ya bi di kuro na koduro ya dwene ho kuro impuntuo pa kosen ebekwa koduru da bai bere na kuro na yeye grase sam nkwaji kuro ya yetimi yaboso o kanso yese men kan sa ni akiro ni aka no ni aka no so na aboa ma hemfo sabe ebinom ama politicians binom ama asofo binim goso ti kuro imu no mu gimie onim sa de no ye na wiye nie ba obenya sika no nkwa de o mfa ho ene sofo timi ba beka kiro se wonya akwan ba akwa akoye program abandi no aba beka kiro se dem de gofo tu kwan no abobu sika nyame nipa o preach gospel onim se sisie ni apobo nya no abedi disika nya sofo du betu kwan na sofo amfo wantu na ye kan ka be yo sofo aniwu am na beka se dem ye sori mi pesika na monton bo no sofo se nya vim gilete esa ba tv na radio station beka jam se mu gumani mu ase vim because abobu sika egu ni ho na wanya police panya na lawyer nso aso sa na boa se mi di na twa menka de sa lawyer se wo ya boa menka de na njire no sa police ni wo ye dwan menka de na njire no because wa wonim se mu bokuro no ban mu siesie kuro no ana obi afa kire ya de bokuro disanka ye kuro afa kire ya modwuma amamu a nka mama ye mo piafo asompa sempe mu bo adwuma ka we ye hunu se koso da ke hu sa de we sida we dey no mo asa akogina ni pakurati o ni ye kutia o ugoka police ni se wan kasa yi ni ye hunehuna o emie wa no nkasa eno na akasa o man ni mu cha one day pe no ma pekesi di ato so ni afa akọ commander anim no ma yi sa buffalo for boys na at commander no mo hye o mfia bu nkasa ni mienu wo se be ya upia untimi mekasa biom ba ye mu bi mu de mummu ema ye nso mfa ho mpie se odomo nkoma wu amfa na pakan amfa ya wagimi ye beka cha onim nyanse be bo amane no ma ya makuru na ye fe enehwe moto o ma bi a friend Ganam emu ni panyine dwane nanum ko je obi airport Oforisuo na me du Canada ayi ho no awre ho asa yade aba ne ye bo hwese se ye mfiri kuro ni mu nko na wan kodu ma mfiri a obewu wuti kuro mu ka ba bia ne ha ka sumdie wa ha omo matu kwan ne bapa na abroche ne mo mutu na minute ni botom se wakra wo bedi ase na nsa na akọ ni 2 weeks no na o sa aba na onya ne ka na odem a e wona hu se kuro ma pelfo Oforisuo me no betna head lies am ye chele atwa points utu kuromu anko ahia o nua ba o ye kurom ni a ubetima treat ni ye ubedi na chia ma mpa boato atwa points mu sede ne ajojo na so nua ni frabroche be do wale pa wo hye ne ka wa wo ubegina ge no na ge na sa oti kurom anu aka de zam de nya na yire na mehwe enne ne ye di na nya yire na ya me na me ni bi kura de wa ni machi abroje sika na muti kurom na mo se no mo yare na ma fa pray na moko na panyina sebe ye di o man ye jawa onim se wukuro nie na ade hospital wom went man ni otukun akohu obi de standard okun ado na ade abeyen hyehyɛ ya ye bi wa ha up to ne ye da so the president kwa abrochire up to ne ye da so the minister kwa abrochire up to ne me obi ye de na tukun afiri akwa abrochire bi a enye Ghana hospital na aka kyerɛ se ba bia na yi na duru ye ntimi monko professional obi ye dwan onipa bia wote Ghana asase we zuo a wono akure wo access te so yo hene wo ye MP wo ye minister wo ye president na wanyare anko komfo no je na akolebu am man kan je bia duru ne de ye mfa ni ntukwan no yare hu se ne hododo no no afa pre bia tukwan bia wo ye dwan
na adwene so ye ne se krom ha na hospital ne papa no nti no wo kwa abroje no wo dwan wo ye ne ye beyeye wo ye ne ye beyeye ade ne ye nya ne ye na asomdue ma nti wo busa ho pente kite wutwa MP ministers ahodo ekogya wo ame yakwa akohwe wo yade no se na nka wo krom na wo ka nko atu ko ho sika sa na wo besebu am oman no ya dwene ho da ene ye hempanimfo ne ha untimi nkobo no untimi me yenche no go nipa na wa ya ade ya no ono na ba nso so ya sa de police dinanim dinachi sojafo aye mamoto se prakwam wo be da nya na approach na ka asama kire no it is still obekoso de ne ya ayewo it is any pan so person approach na unya platform bi say ya munji ni kwase abone bo woto anu ahonhona no wote ne ma ase wo wi ase nyese ko na nyefe ye kwan wo bi sire ye ampi bi agye nwan wade dia da na ko they don't know what they are saying small boys are young that guy called Feluma one day police will deal with him wo prani o wonya jimi na mbona mane no wo prani be efe be ye de yakuro ye ofozu ntu bezo ka chem se week nie ene ya bokokwa ka kire omu gay die boy kuro betena de ajusu heye dipanyini bi great ma frɛ so ofozu nyame nhyira mpa mo ye adwuma mesrɛ wo eye me bampo me ho no ye adwuma ogujo so ye nimu ase timi akura me to nsafe ne besi bia me mo ate anako ni bia ba na ngandile me we akwase your friend Bernard Osei we Bernard Osei mebo no voice no ozo ere wadidi atem mebo voice no ebi odi wani mi bi odi se mebo wi abetimu nsem we yefe se ne ye kuro se ne ye kyekere wo man na afọ ne ye hata na wo ne yiye mu a timu de mo mpa ni monyam sei mo mpa dimpa sei ewurade asem se dimpa na wo se wo yiye eye sna hwenepa enso dipa mpa tisike gugu makanzo ensomo stila no mum yenye o man yiye na munyim din ko Nigeria we ye the second street we ye the put the avenue we ye the Kenzen the avenue akaya the avenue ewurade nyankopon sika ni nya kakra no oni abem nso de aye kwan ne okọ no ho atum na ne din da so na akekere na ewure krom ha ubawunu se ye wo ba bi a ye avenue ye obi dia na ekere ne poultry farm we obi kokofuo no de avenue na ekere ze kokofuo da we abro aye bibinia ma bibini ya yare abro aye bibinia ma bibini ya yale bibini so se man kan chance wo ya abrofo ndi wonyai okay di okay ya nya ne sa kuro no bia keka ko na be se kura ko kunyo abroti antrase na bia keka ko no protocol no se wa ma no bia keka ko no na bradi nyakopon Bernard Osei right Osei Bernard o fire station e wadwoso wono na agisika dia ma ne penny wo ba no on ne sasa na wono na esie se wo de man penny wo ba no na sika no hwansam ne kosi ye na keka asem we kura na saka di sika no ba ohopopo na asem na twatia wadidi atem ye wi e bebo ama wi ase nyina ate abrewatia na ofoso bema me de ka me nkokora mpo na wo ho ye kwan ya no ye kwan ama ye minimum esi kekeo because yete ase no da bia kan semi ye hu panyi bia wo sori aba be ka se bia Sompa Asem Mpe Nipa for medam wase na bia hinta sem bia na hinta no makwa akobie so am ye hu ntene ma ya beto na mama emretimi aye adwuma eti ye kwan kwa ene ye minimum na eye ya na omuna samwa o twe ya brobensu o twe ma brobensu a o kasewi anu a twe pineapple juice dia titi ni minimum ofo so be ma emu o yaw na ahasenum no one thing na me hu no wo mem hasenum ne se wa mo wani antena wa amfa sabi nyansa kwan so anya ade abeye ebi de kwantia na pese omo yeye wo mai mu na yese se ekom de wo a yemfa yensam ye no nyina enidi na eya na ebinum wo ho ofo so be ma de wa wonum besia aya ade no ho won be chinchim won se bia no mu wi amaka cha osese bi fa kwasea ekọ
na wa na odi sika ne ye dai ebre ye nchinchim nsa ene eje ye sa wo hwe Bernard Osei Oforisuo bema ada ye ne kasa ya o kasa o cheche mu ya wose ya sika ne bedi ni nsem ena me so me de koma me madam me penye friend no aida ya onu na chese protocol ni nyina ba ye no wona panyimfo na de besi ni so nte no commander nyina kola e baka ho bi wabo commander din commander te ho ontimi meka ahwe na wasa nya ho se wo ba betam Asem Mpe Nipa de akokot na wo ye do obi kokot a e kanya wo na wase ye tabri kokot ansa wase adu pija to so de gidigidi ye go anim ase amama fo nyina hu ntwom nte no wo de ye kokot wasa fresa meba ena Monday ena Friday na wase nka de madam ne say mama nye yin voice ni nyina wa ase num ofra ye oso ba o ka so be ba ase num no ye bebo say money date manasa money day money month money time Friday ni the games say Friday no mu ye games o mo e wo ho so mo ade a etie no beba say no wasa ba betwa ho aka che say wo de ye be court wo for so be me pesa me kasa wo sansem we say ho na ni nyinam da bia me kasa the system is not working say the protocol na lumbe ka no protocol ba bia na so ha say no no wo hwe ne ye nipa no bi no kwan bi omo so omo din chima mafo nsa je omo sika container bia no bia correct fia bi no akwa fa globe e de asimu adan ya ayi duple no akwa fa de ne toy bi de asimu adan ya wo de nkofo to kwan no agye chima mafo sika esa je omo sika ena abai mu ni ye fa nipa wo pro ayi plus mu ye fa nipa wo slam mu ye fa nipa odum jaju akomo ni achinchim yensa akwada bobo nsa ya wo wie SHS sade ma misiko sa hwan sika no kogi yo wodi su kogi yo wa se chinchim ne nsaje na wa man few weeks bi o se few months bi na afie atwam ne nsan kan ye ne kwaka sa me do be kwa court Oforisuo bema Bernard Osei de me ne court asem ne de me ntime pese me kasa sa asem we se enwokura mpa akwa akire na ne nyina mu no ye ka che panyimfo se won mamla no ye wo mem ase no no enya adwuma emla nya adwuma wo krom ase no ya adwuma de boa ban no ye se obakofo ne nsa enso nyankopon ni kata badamfo hwe no bakofo entime enkyere no ye se bakofo enkyere dam Onsom so ni nipa eki ye ka ye nanka commander akora ba wono wo adwo so kom ye friend fa command wono nanka wa tu ka ba na se wa fe number nanka wa frɛ ye wokura branch ekura de asabo ye esa commander also ti wono so protocol no bi na musum nyina mu gugumu wati mi aka hwe obi atimi frɛ ye na wasasa wachi asif sa se wo san na chi asaba abaye enya doa na wo de ya blanten na blanten ka se wo take action against you and aso de mla na idi wa wonka ba bia wote no enya mla na enya adwuma wo kroma se no ma e ka da so te wadwumam na ko broni krom ya husa wo ya abaya adwuma waka tua wo se ensu di na se wo ba chinchima mafo nsa adwom sika wata de ne be wro ye ba internet tew ni aye hwehwemu say ampa say no nsusu wa hwe kura ba ye sa do kwa jam na mama emra no wadi na say no de ka ya hie basa de ye kwa ayese futukuko ni ahwete ye ensam na free emu awie abeto dwane no anu no panyi bia nsomo na Oforisuo be mama me fancy asento gwa aba ka ba de wanye no Oforisuo be mama me de me say Bernard Osei no so de be kokoto anya no de ye hwe ablantia ne ye nkyere na wia ne ye nkyere ni nsuo ba bia ode na asem be kono no ofa nko waso wachira beba ase no wachira ba ase na se atwa no wase na ye kwan fa Oforisuo be mo ya branch and me ye ka asem na wie kran pa wo fa ne fast ye baby no onko ye de obeye no so de be fa so a ye wo kwan wo tresem kura no ye fa so di bodua ma ne ye adwuma tentem no mu nya sa se hunu na se bia so se bia ku wolom tete wa wo mu de because ye nya post bi ye nya uniform bi di ahyente no ye ho aye hu na we say the car front na say mate ni woni prosi eto na mate ni ka say yes one front wa but monti bi da so I watch that doors with say o mu nyina so avakoti kwan so eti e de aida no de command no say hwan yo ni mo bia Bernard Osei no no this can be share wonsem eti ye jisika no china wo ba se no ma ye twa no wo bai ye susu so oba de a wo be ka sika no we wie no ka say wo de ye kokoto ane kwan no ye so ye be ye ho ano na sa wa anya na so ka say wo ba de sawe de a e de ye so ye twa no wo ha se no wo mla meka de ye wo no so no ye so ye be se kire ye se aduasa mienu a ye ta kire masanta bo ne ye so ye de hia no Oforisuo be ma arrest my case my friends here okay ya Sompa o man mu ho
aya sempa papa se wo aboa kokono wakofu obiyire wo aboa kokono wakofu obiyire ye kwa himfi akoka asem a wo kwa so atotopa ha nanya Ghana na haefo a nya kwa bi so mra ne bi eduru ba bi ne emu omra waji obisika so ba mi afa na dwuma me ka wiase nyina se sa abrante no ho sa bena do se no se ya fa na dwuma na ye protocol no kotua sika de ya fine na se wan tua sika ne ye fa na dwuma no waji obisika ja me betua ne ka se bi kwa na didi na kasa hiao otua protocol so ne ye fa na we ame amfa so tua protocol e ye fa na dwuma de ya ne ye wo teneka na se ye fa na dwuma finchim pa de a sana nsu ani anwea na faw adana amanfo bi ma abraho si o man ni musa edi so si swimming pool se ne so ko hwinim na wawu mutimi mo man ni mu abraho sambam sa wagya koda sika mfie mienu etie musa say fire service for no ankasa no mutrain no mokon how many months yakoka mienka obetumi akan no atum nyame betuo tua nkrofo bi ka wajejeje kola sika ekokko ba ne sa no a eduru ba bi a wonana no mbebre fise sana waba ato ho no saa na amanfo befa so no mde bu abusuafo kan fo ne sika bra ne gya de o kyerɛkyerɛ no video wa tram to sa akora wa ne ana me bumfu ye wo waju obisika ye koka wo momba ba trete ye se ya adenti ye kan wo wasem eti wo kronfo kwa bi so a eduru ba bi esa posifo sa kyewo eti emusa se ukọ police a ukọ soldier omo military police no fire service for omo de ye hia eti ebi di boni amuntimi kan kyerɛ wo mo omo gu mo anim nipa ba akopɛ wo gu adwusofo anim asentimu hu banado say odi enwani am one voice na togo aba yakoka o say uji sika ne de koma ada mutete ho na mojeje amanfo sika eti nyamishira dampare pa yaka wo fe so asɛm a pa ne ya transfer police for no yakoka mo mayenka obi na bosome so no akwaji sikedi nyamishira mrofo pa sei na mode mo hototo mrofo wei aba officer fasika na bra wate ya mo akosi fiada me sa atama wo ba ha kyera ba kyera me mfa ho fiada ya ba kyera akola no ba bi foforo no akọ sesika no so mu nko ade a be fiafa ahwenim togwe me mo akọ aba pacho boko emise me bo afu togwe bufu kakra ba be hye wo mu wa jobisika wo de wo ye adwuma me atua aka wo ye adwuma mo ahwe oyire no mba akoda ketua na afa na wo fifirisi aba wi dompe wa gini sika se aba mi afa na adwuma emfie mienu ye koka na totobo ba park se we ase no togwe sa ni pasa anu timi mia na ketua bi wo betumi amia no but asana betumi amia no de se metumi gira ba bia kwakọ mia no di se ye di sa nkobo no di bremiasa okay sa nkobo no ba me ho a asana betumi e den anya mia no matito gba because on say obi ye befu a otumi wura market na obekwa kokukuku anipa e wo market debi dise no ankasa ne busua anase anipa obenu asana obetumi akono eye befuo a obetumi akon anipa nso otumi wura otumi gina lori kwan ho se obetumi akokukuku anipa krof be ma branche na ba ho yo medas bo mia no on se eno tina titifuo no
omo kwanya mo faso de tena wiase no ye pa because we bibi na say nya ye be miao ti say o say volume ye be mana volume no be kofom na da che a wasome ye adwuma na obe hu say yes the volume no be kofom yes bibi ewa wiase sanete so sanete ntino wiase se uma nipa ho kwanya anipa betumi eden afa wakasa watade ntuma ufra najo a uda wakasa chance ya udidi omunu anipa betumi afane na de kanede no ho ya sana nipa etie nti se nutina me togwe amba keke e nutina me pese me be ma anipa chance na anipa no betumi aba be se mi na me betumi atase se o enye mi ni na ekwa asori baako Yakupon wo ho debrebe me edu baabi a me kai se Yakupon wo ho because anka wo kai a anipa omutume gira lori kwan ho a mokukuku anipa no omunim se Yakupon wo ho nso no bone no omugira so ye ti se o ma kwan na se anipa no o yituo na se o de ku free nti enfa obi a ho me da se ti ana foso na bufuo no ombra fom kakra Togo ho ayefe pa jose ho ayefe pa sa so mi pe oba no bio se de wonya na akra ye ye kwa hwe ma anye sa se de dokun ba ko ye tensidio se de dokun ba ko ba ye tensidio ntino se de ye so kaka anti se no umpe bio o ko na o be bi sa se o dokun no ye wo 10 and ye wo 8 and ye wo 5 de hina upe te mutu atu so sadi ya dokrupe kwa 20 cedis ntinu Chogwe na wo bi ka kire tiefo yentie wen okay mame chia na nanom ni apenifo ni ahemfo midi ye frame togbe ahamban keke azibrigo sonkalu kagoka from Benin me chia tiefo ni na isan say awiyase ayewoyi uba eyede a utumi ba na yetumi kasa oki nde akoda no ye bekwa ko yakoda no di pie nde na yetu na ye fadin adimo nti eye pa batitamu no du na se tamu akoda no betumi adidi kakra no na se akomodi no komodi akoda ketua no na se ugu yi bengu sisi manwa ukachense on toboa esuna nkan betumi aso nso no utima no na se no akasa de ne sale shemu na se shinwa na no akasa ba hu se awo yese de ndafom nti ukachense on twe kakra de betumi de atwen kakra nti awo yase akoda ketua ba wo yase a efe but fititamu abetumi awo ya fomu ni ade akọ nantini na no edi nti wo ho a fosuna weni enda ho ntino die me pesembe tumi akache tiefo ani na ne se awiase ewo mu se yare wo ho na ye betumi ayare ewo mu se ahochiri wo ho ani pa betumi akomu ewo awiase nso no mamma kwan na ahochiri a wo bekomu no mamma kwan se obefa ani pa so na ani pa betumi amana wo beko ahochiri mu yare na betumi ahawo no mamma wo hu kwan se yare no ebe na mani pa so na yare no beko akotake wo so ye free hono mo a bibia wakasa utumi ye e wasase so no ade no be se ya mamma kwan se ebe nam anipa so obi abewu afia wiyase nso no ye ya nipa ye ba wiyase no ye pese dise bibi be si asana ebetumi ato anamo bibi nsia na yete ho na so enye hwi so ntino de mi me pese betumi akache tifo ni na ne se waduma se ya every wakasa because tamu adwuma no yeye no wanto anamo nti yare bi na etumi takiwa every wakasa wo hospital na se doctor for no hwe na se yare no enkwa fakona bi enye juju asem enye bosum ne ho asem so nti ahonto ene eden ene hia nti die met person betumi akache tifo ni na ne se wo ya na utati togbe aban keke no sebi apirifo oka bibi se akrobi wade a akrobi to aso nti
ohu me say no enyesa na ade no tie eja no ho papa ntino mewo bibikitu abi se mbeyi ade kire nkrofo na omumbehu na mo ankasa behu say yes awiase no enda hokwa okay togwesi wo wade bia wo yi de a kire tifo ade we a ewa hai ade we a ewa hai se wo yakoda na se wo nya 20 years ya yen yizu wo nya 22 a yen yizu wo nya 24 ya yen yizu asana wo betumi yizu ade we a di se wo benya afi beye 30 years asana wo betumi yizu ade we like say when the wapage just what the fear duasa yes 30 years yes asana wo betumi yizu isan say oba na bema ana ubia wa oni mu say oba betumi yizu oba betumi yizu nsi no nebo soso no ade wedi ya na efata bema isan say bema ena ye ehene ewo fie ade we uhu a eyadua ena apenefo atrase ahihye ewo mu adwuma saade no tumi ye ni se o se tambia no metumi kase enya dia obi betumi amba betake me ba enya dia obi betumi amba betake me yere enya dia obi betumi amba betake me akasa bibia wa yase utake me nde obehu me nde utake me achina obehu me achina isan se ade we eye nsuo ena ye tumi di gum udi nsuo no di gum a wo akoda 5 a na watwe omu ni dan dini na de shim nti na chese wo ba bi be yare na se be na manipa so a e be ba be show wa ha wo akasa bibi ena e betumi aba betuo e wo kwan bi so a e be ba be show wa ha e show wa ha wo be hu se nsuo na wo de guso no nsuo no be dane ya coke fanta nsuo no dane ya fanta de na wa hu se yes bibi e pese be koso na chese ubeyi kakra ade kufomu na chese what time no nti se eye bibi na okra wo a saade ye we kra wo na se wo ya peni wo fia enya dia wo akasa wo betumi aba wo yase a wo ba bia ne ho a betumi awu da wo yase enya dia wo ba bia betumi yare basabasa enya dia di ade boni bi betumi aba betu wo akasa wo yase nso no yenku akukọ ena yetumi di ye yenku adwan amano yenku hwe mano ade a ehia ne se nsuo ena wo betumi ene ade guso wo ho a wo betumi ho se ye di obichi na ye suturutuo ani pada se ni o na ye be yituo se na ye be sutuo na chese bibi se wo ho na se bi utumi numu a enya de obi betumi asutuo ena ye betumi akoda so ntino eye protection protecti wakasa wadwuma na se na chese wo pese obe pija adwuma no se ya adwuma no di komu a na sa adwuma na se ye no enama nipa so dia ebe pija nti ade we a ohu se e wa ha no na nya de kitua wo yere nyim na se hu pese yetumi ntwa oba no a wi kakra bi ma no na se ekoni yemu a eye 5 minutes akoda no beba na mbegi no boko nti tamu a yede eba wi ase no ye betwa obi anase ebe ye obi proshi debi me kura ye wumi ofum me mami ye ko mu ko bebi kura na yede wumi ho nti nde yede bibia machine susu no abrofu na etumi ye nti ye bibifo no ye jai ye hu amemre ye jai amemre no nso no eya na ekase o sese de watwem sa nkobo no ye dada enti sa da ben na obi betumi aware ewo busua bi mu a na obetumi adi coke adi akoda uton zambia de baby so snap uton zambia de ye be sambi so snap no way nso no yeti ho a na se obi ka asem bia na e ka se we eye bosunfo ana se we ye debi nti ade we a ohun se no wo ye obi
na se upe akwenya bi se oke ubetumi adi adwuma saa de we tumi ye ni na no metumi kan na e wa ha se nsuo no wo so na se utan no mu na se sebi ukọ baabi na se ye yi bibi di gwaduane mu mawa ade a betumi ama wo sign eno na eye akukọ ne bakitua na obetumi akasa ebetumi akasa na chese baabi ade obetumi akọbia no eye control nti ade we eye bibi kese pa togwe ekoba ne sa we no wo kwa de be show bagim ana beja ne fie debi se unu mu totu no baako a ebetumi ateki 1 year asana obetumi anom bi nti emfa ho ade baako a ewo mu ni se sebi se otumi numu na se bebia de otumi kobia no beifo bia ne ho betumi atake wo yere ene uba ana se wo ho na se uba bi wo ho na se akoda no tumi nyeye ana se uba bi betumi atu kwan ade a ya de boni a ebetumi aba be si ewo wo akasa so a otumi mfili se okay awuyase e da bia no ebeba be show ewa ha nti se obi dwadwe boni bi fa wo ho a ebe show wa ha mesa ofufu so wo fie nti se obi ti baabi na se ye ka wo ho asem boni bi a na sa ankrofo ni na no na watwa omuni na mu foto ade ato ho nti se uba tam bia no wura udan mu a ubetu aha ekwan ho togo na chiwade ne den paja se na chiwade de ne chiri ade we no ade a chiri na ye enya dia obedi plekonam enya dia nso a ubetumi utumi ndi dabo dam die enya dia ubetumi adi saa dia no nku ana ye den echiri nti apart from no die ubetumi adi aduane bia nti ade we eye protection ti on se tambia no meba ha metumi kase utwe na se wadwuma se ya yenye ne saa utwe na se yare bi takiwa yenye ne saa nti no sebi uye bema enye se bema na uko jambe bia na wayi wakoti akọ jozo de enye no ne frɛ no se uye bema dia for so agila so say yes uye bema me tokya ka man keke usia me na se sebi ubetumi aye boni bi pa afa tokya ka man keke no na se me ma okwan da e wa wiase me ma okwan da because for yeni na ye ya nipa yakupon on frɛ me o mami yare bia wan say madwuma na chese be na manipa so na madwuma be say ana say yare bi betake me ana say betake uya nipa ko ade me ma chance nti sana ade no ye den otie nti say sebi ade we say e bia apenifo bi ti baabi na say ohia bia di se me no be di nkobo na ti se ye ne ho adwuma e wa ha ti se ojimi number na ofrɛ me na fi me ne no betumi adi nkobo na one thing ni se eya na nkrofo bebre tumi dwene ho se obi ba be kasa e wa TV so anase oba be kasa o radio so a na omutumi dwene ho se sa nkrofo yi sebi emu ye papa omun yese nti obi andwene ho se my chest ba ko se obetumi asiga na ni na me kata nti no sebi anipa bebre wo ho a omutumi twatro omun kanokre nso no nebo nso no awiase krobi wadia na krobi tuaso no okay enkafo ne ho yanyi togwe number no obi ojimi number na se enu ti na tambia no ya na meto bi kase u cheki wa sitramu a na wa hundie ko left to right nti we ade we eya na nkrofo pi to bi kase o madwuma sei obi ba jimi yere obi ba jimi kunu yare bi ba takin mini hwan ni ade no sole ba be fatogwa ma keka damfo u sole na se oba be fama damfo a ayama bebre be boa e wa wiase because for u tia wiase na se sika hye obotomo a edin a e kan e betumi ade mawo no ye be fa din bebre di mawo ye be frɛ o se onabo ye be frɛ o se director ye be frɛ o se bank manager edin na kan e betumi ade mawo no e ye din bebre uti no sebi ma ndwene ho se dis ye o se adaka bo asana e betumi ama odin no de ye ndwene ho sa
Medasi. Okay, yafa to gba haba keke number no with the protection no ankasa no de aba no to show here bia manu ye 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 mani nyina ye WhatsApp eno ti no to gbe se ye atwa nsa bonkum no na efa send no na audio waye de how bia no kaguso men type odi ebo audio no obebo na watie wona wanya akwanya so ehwe Sompa TV no azigblibo so kalu kagoka togbe haban keke ne ma no egu TV no anim anunti odofo entena ho emantokwa mansan watotuo se de bia togbe haban keke ka no omnasa mafa bi kakra so Oforisuo so ade a togwe yiye nipa otifia wo TV de enwanwa wo mu ne se so hwe botro na ne tini etia ene no ma ewo botro no mu so ese gya ya chim timbeze mbusa se ye de ne sa gya ya chim etimi ko botro na no so wo hwe botro na ene ne se nipa bi hoti wiase be so hu se enye on minim etumi wo wiase se minim de me kan wate ase so hwe botro na no ne kete se bi a botro ana eno ma ewo botro no mu so no ete se gya ya chim ne emusa ye hu se ye de ne timi ko wura botro no enye kwasa tina meka se wiase no ma wo wiase to ti wadi asempa ne mo wudi asempa na wo bo ho ban to go kire se han se wutie nsem o kan ye na akonwa ye wodia adidie bi ato ye je afiri wo nsem se bo ko baabi ne ye ma wadwane ya poison unnim enne Oforisuo ko baabi ne ye ma wonsuo kura na chi se o si ni trash ne wamia because na boni abawiase obi kura timi de ehye ho no apompe poison agum tene uko baabi ne ye ma wonsuo bo se ne wamia se leakage wo ho a sapane bia nkomu a enu nti de eche o se wo de woto a kutugu aba keke na so ye o bomfa ya bomfa fijasi kwan so wo tra so twe na wo ko bomfa ko o frɛ ne number na obesuma amia ba be fa ba fie wo suma sem obi anti bi da na togwe de no magua kwam we ne nketo no maka jo se ko togwa so ya wa o family o pese obo family hu ban bo mo de tutu nan na ko togwa aba keke ho wo se fa na danfo keke ni patra o ye hwe han sa na se ya be fa nim no mu dabi obi a opa didie bia na obi atumi anase wo ton ade ne yento 7 predators a wo yo gifo ne wo kofom bo mo de ko togwa aba keke ho enye kwa so re no ma wo kire ya wo ko ne ho no ma me se ye ne ya ko de yenim o mo nso ene o makọ nso mu nim eti bomoden na dani danya togwa abakeka wona anadwo bia o ye adwuma fa no pa kosi anadwo ye adwuma kono ho na fa number photo for number no santi jam okay personal number no 0244 togwi manon 50 66 20 0244 50 66 20 and answer 0244 50 60 32 0244 50 60 32 ufa number no bibi nhia onde a ebe hia wachina okay bibi ntu onde a ebe ba betu wachina unti man dwene ho se meti hai bibi nhame bibi to me yemi man dwene ho sa ebe kura pra next week hayai bibi betumi amba beto okay unti no ufa number na ebetumi den abuawo se ya na ebetumi aka yemba ofie se bra na yembuawo nti wu na wo nemu nsuo to a baabi a nsuo tumi gu ewo dan mo medase okay yani togbe ahabai keke azigblibo shonkalu kagoka from Benin yene no na etwetwe enkomo no sunsumu nyuma nko ade a orofo meka cho se yekotogbe abakeke ho na sunsumu nyuma de ye nane emfa emano kama yeko akoyanim na yeko computer so dwadi emra se na fire service ni no voice no yemmo le wasem chechire bako ede achire
expect sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu nerves na wo to ase na fa 21st clinic aye sciatica expect sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Me nkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika dwane ne wenye otedi musa no. Oh, Express Group adarumenti. Akwento aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to ana se visiting so a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amu pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenyemedu yesuodu neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazi dur in the kekedu neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano wadi she dunsan. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Nze woso na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger. It a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger. Very means you. Nomno nyansem enton ma obi a wonya mfie dunwotwe ana oba wa fafuro saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye die se wo pentade papa eye classy ebe fataw na ne bo no da famu a ene na nhwe ba bia se Sarakoba boutique eton ma na mema ntade de de kwa yie party office wear hodo say suit na wo pe ladies wear e ma bags hodo watches jewelries ama wo perenga na e mema belt na wo pe jeans papa enkoda ntade ene pidie ene na watu adi na wonhwe se kura de wode abebomu eye 1 month promotion enti wo to ade ba ko a what 10% ade free so de ma we ya kwanya obade amatufuo ene mo amopa ne nkonkrato Sarakoba boutique wakwesa ho fedie mu kokromoti a yensa ne ho mopo de biarada hwehwele chi akwan awo soame wona Sompa FM Sompa TV ene di hwani mu telephone 0244797215 0244797215 Sarakoba boutique enter the papa perfect. Osei Aboagye na me se Debbie, I take a power baby. You trip me on the yacht. I want to no I don't be na your more combo. Any of them come on abu. I want to aha.
Baba. Lawson Dire. Pictures were her. Oh, shit, my. Okay, yako anko yanim sa brantia ene wama protocol yani abri protocol so no ono ene efe no Osei Bernard no odan no so e Bernard Osei o fireman e wadwuso fire station wagye obi sika yako kan wasem e mo de mo mienko theater me di odidi ye no station a sisi e na branch na no sis ka wode be he won sam nti se do position a o de ba shame sama a so sama na ko bolo ko do na ko gano o se no bae aba so me se trem no so pe skam me mi go o ba do ma me no wa ba ta branda e de o de wa ma se me die o be da se da da mo asun kama na a de ga na ba ya da mo de ba to mo do mo ye ma funa mo ye no ayuma fo na ye no ba ba se nka let's see me who say yes who say the assembly no who say mani gana who be see ye who say mani gana na waji obisika akara ketwa we sika almost 100 million for 2 years na who say come on who ni ba ko ni nsi who ye na be see ye yo na say management yo Martin adwuma fun ayate why yo adwuma fun ayate mini problem say office in there obi atimi ba ha nten dey obeba yo yo ya adwuma fun ayate why obi da dey down na o se me to stream what do you about that what do me who said it I did not some good one who said it at them Martin Obia yo what's that to you yeah train yo yate yo yate yeah train why okay Bernard Osei na edi atem no na nyoma we ni mu omra ye be koso akasa asem yi se nyoma no ne mu omre ene mra nya adwuma waji obi sika 3 solid good years so ba me ya fan fire service adwuma na okra awurade nyankopon the nation's anchor obozo be ma anokwasem fire panyin oda no pa ye hwan event omuni ni nkra ho men koma se mo se be bia makuma pagya duro eni panyin da no men tiasem na se omo pesa o adwira ni adwira oba bi oba basia gisika sa men tiase ada fa service no o maka tu enso o mo ana aposi fo mienu bi agimi amahu si atena aka da mpare asese on
Oh yes. Nti minim se fire wo mpanyimfo de minim dwuma omudi na kra oni position ye de amomo ene ne ya kan gu o masomu a enema bi se cause ofoso betuma abakra se ye no kra mpa se abranti protocol baabi ni okasa ye kwase ye okasa ye friend say ni wo fasi ya wagimi Bernard was say ebetuma ba se panyini bi wo protocol ampo betuma fo bi no age akoma no unim se sa anema ne ebepie Ghana anima ye nyi ntum se protocol no o man de bo mani mate se ni wabokoro no nti ukoye no anya akakra atafre atija ye fro wakasa de because of panyina be save ni din ndi uni trendi otima bo panyina wo no anya business bi de connection bi ma o se ye na me fa me ma wo se kapre no edi ni din abeto abonten ase se ngoman ne ka no kora gie ko hodu sa papa na o ye opanyina responsible undi ono no so o ye aida o ye oba na say wono sa woman na asema ba happen. Yes. Etika wo be me yi sa ada ne momadi wo abe ya de ne tantantam ye hunu subanfo subantantan wo de tejo so wo na maduma nya minhyampa wo zo na de me hyiram nya minhyam se mutimi receive ko we nya abotra we nka me kwase ya na mu be 18 kama yi ama no state me ntwen kura na record na ba na wo di nkwaze asem se ye France ni abotre ene Ghana undi tu mo wo de munya 1000 no ba 1000 kwa enkra ndi so obi awiemfo ba bi ba so pe fire service aye o he omonta ne so akwa e be fata ne kama ne kala no ne kala ne omonta ne beko ne watima ko pesca de aba se nka fo na adwuma na ne mankoto temfama no untimi eche ye frɛ o ye nyere ye mo kakasa de na kuko wanim asa be gina kasa se adwumafo na ye no ye na nyo man na nka no ga ye mu bi no nka modwuma ne ye wo manka rank ne susu se de mamre ne ye adwuma ne ye wo modwuma ma mono kamba mo bi o edinyame ye modom na se sabita frache mu koduru ba bi atesa wo kasa panyini wato bu se wo famity bia matifia dumedome wo kura ba ye adwuma se wo tu a wo hemani mi wo dju so a wo hemi medome wo sesi akura ba ye adwuma wo kasa panyini ho adwene ho hunfie na wo to bo abam ne se ni picture na ye ready I mo fa ne picture na to so ne su nyansa kakra wotima kosko abaye fire panyini mu a producer afra wo busa wotie kwashi wo busa wani watam wo busa ntie be ne de o adwuma fo na me ye no me ba ho wo be ye den wotima didi atema wie no wo ba ho be ye den dia na abepe sabita afra che mese be ka to so bepe oni ana bepe o se na free so be ba wo nkomo ne ye dia sa ya mpia no toto ye den mesre no wo ye ni monyamfo meka se bia wawale ya wo ontini gimi so enye wo bobra tuji mi so netimi kuko wanim iwo bi wo betimi de wakokire awia ba wan hwe ya begina sumu akase de asa nipa no ebedu so hwe awia no no wayera enti won ti abrabo ase ne ebu ne ba wonfa no onya so wo woro so a wodi atam wo woro so a wano ya wo woro so omu ano ya dai yesi am so mu se midi watam bia menka nan na ba akuni nyam pie du ba obatu nipa ho agede ai ofoso me na nimra na ho so na me nua ba o se mo fa ase ye frɛ na aida ne so ye ka che na nimre se ono so me na nimra nso no nya isa de no e ba fi amente kurase ni dia ba ha ba 2-3 times na se bi ko ye adwuma na ofri se wuni sa ahode na wo ye dai ugu abanya ni mu ase akwa go hye me no na me ka me yesesi adwa ntuma igu a na adokura ba gibi because ye de gu wani mu ase ye anda o government ya me ntin komo bi ase o chama untumi mu gugu kroma unwura djuma bi o mo ye we ye wadjuma anda o government MPP party na mo ba be praba to ye betu ya no mo na ma ponti o mo na ma fo mo djuma e no mu giniye ti o sa mo kura mo sole ko bi koso ana mi tie program ya kwa what the so be ha djene se chama mu aye kwa be ko mo nyina mo na ma ka beta na mbecheska we ne adjuma no akura iti wono won say yeso chama ontumi ne yi akase ya gini sika amana MPP bezo onto abawe obekasa sa campaign me na me nchira se de ye no eno mahunu communicators amugu kroma sanse munu se na wo yi betutu mfidie so ni nyina ye de kombo aban ka ba na anu akwawe wo pajuma ye fa na adwuma wi hwe se de osi gu aban ani mase yeso wa yese na makon na mpa ye de adi nipa no ne nani aba na ho so munyam tete amunya hwe che ma twen ase mudidi a na edu abato so a no ma be wurawura ma fe na mo be kire ba bia ye mfa de ba bia ye nkro okay won first kan mra ho fe kwa on first kan mra on first kan na asum die mra
no ahia ne next story ya de beto so de you betin na sumo mpe Oforisuo nyame nhyira no okay ona samu Oforisuo mamencha the Gosh collection ahojo tale papa fi na encha ma me so Sarakuba Oforisuo on se mine na no ye kamfo no se so ohwe ne hwana no nwi na we aso mampani da bia watwam Afrifa o da bi fanko me chese fanko papa ginwa untie o da bi kwaku twesa dabi se ne huna no nwumi ka se bia genwa man kwa Afrifa just kwaku twesa ofurukuru matwe asan debu dientia me pese o twesa ne se hwe de we na ye no na fa kototo me se ne huna no nwi no sana mpese be kire kwase man kwa Afrifa na de bosumi nsia ye mampon ye u se yi ke adu se wo se Bible mu nipa Peter tiano zo wonhwen san adabi ande ye no Peter de ye ya na nipa bi manipa di areho na no me kan sa se mu se papa we ne didi atam awono a ya wo so de be kokoto we ya e se sebe mpreduasa o hwa akura suko no ma wote yi akura se yoba akura obetima wo no wo be yo ka akiri kura sebe wo de wanya bi ko na sa akura ya nkobo bra da chinye ni ana ebeka se hwehwe akura ekotena gato ana okotena gatam na se wi bonano ana se wodi sebe no ma bi a emfata papa iwa na obeka se ne namafo abade sa wani ebe nsu Oforisuo ma menka se mi se nkura ibi a o my stranded na mi wiase no penifo bi na ayo mo sa oh yes penifo bi na ayo mo sa nya de obi pe ne ho no so wote gato nya de obi pe ne ho so wote sebe subi ase na wonu wi ehwe modi ebi koso enoma bi ekoso but Ghana yenhwe noma bi akura bi wo anko sisu ye pa anko wo bone bra but akodum pempensuo bi se panimu bi agi ni sika se ogi sika na ayekwa enfa na okopɛ sika biem anane maame ne papa bi kopɛ sika ahwe ho sa akura etia na wo ha wo picture yanim yenhwe se pa se de na akura na dwen badwen ma emu oya na why sa no me na no me kan sa se mu se papa yi sabe wasi bi hwew unwie bi hwew ma bi hwew Oforisuo ya na ya se drum bi ho a nipa bi toto mo ho ase e wo man yi mu na se ma wo kan se wo gi sika no onso de akoma obi na sa na ye kan dia ko bi nkotwa bode wo bi afuom ama nipa ne ye nche ne ma ye san busan se okoton ne he ye so okoton no dwom ha ama sa nipa ne ye san koche no Nti abetra man mu ha na se sabe branka me ko banga sika na egu no me hwe ahwe na obi na nka matam ubusa me amsem de koma ni paso masi na me ma ye free what be that nka me ma ye free say wo so de koma ni paso masi enti de wo kan akra etua sika ma ani ye busa ho asem sa de na nko ye yie wo se wo bo obi di mo se nipa no bo ni friends aida onam di sika de koma no enti wo ye answer eso de ma akolai ano Oforisuo yete sebe mpreduasa me de adwuma yi sebe manfa adwuma yi kura na ekoye bibi na me ye adwuma ho na makoye no ma bi amfata Oforisuo se magu adwuma yi ni mase eti de me pesa me kire nyina se fire service amu e friends ai adwoso ade ekoso ya mamudi ayenka ho ya bodwoso ne abo fire service ko fire service emu nchechemu ye wode wa ha ne wode wa ya nkobo obi ase adwoso eti adwoso fo mpanimfo mu mfre papa mu sa ne se dia akra betra ha wo ka no eye nkontompo bi ana Ghana constitution na chebe bi obi afa na asem nko panimfo wenya dia akra maza wo mfie zai oto aba eti akra bibi hana esese wo ka wonya ba bi amfa nko oni court sika aha ba maza obi ajo sika yo bi anye ne kapre ena wo se me kwa kwota ba bi atweto na papa yi komede aba be kwa kobo ne de ena me de mansam ba radio station na TV station o manfo menya dan o mun kabe mame we waka bone me busa Ghana fo mpanifo ne Ghana mo hwe yen akoya waka bone se wan twetwo wan fa ba ankota papa ni fia no ne kim na papa wo da ho na akura bibi ha no no de abra TV so se mpanifo mesra mo because Ghana constitution no de ha obi a obetimi do asema court first na court ni on arbitration etimi trase a higher arbitration sabi etimi tra office edi asema ni yeye utimi do asema kwa hemfie akra betimi na asema ko ba bi opese odi ko bi asema ntie masema mi o obi ro meka wa fa mabati
na yɛka saa asɛm wei na papa yi sanka meme ne papa yi paa yɛnwua yɛ ɔda so yɛ a kantampa na kasɛm di kama na nka yɛfrɛ wo no mirika ɛyɛ na bi adeɛ ma no yɛfɛ yɛwɔ Fox FM the whole lawyer mempɛ sɛ mɛbɔ ne din wɔyɛ powerful ɔbaa bi de asɛm ɛba yɛ hɔ yɛfrɛ no apɔ so mɛba lawyer ne ba yɛ ma na kɔnwa kɔ so mpamkyɛ mma me nyina hɔ yɛwie yɛ na yɛde yɛkɔ general manager hɔ ne yɛkɔ tena ase din bɔkɔɔ saa ne yɛyɛ asɛm wo respect wo saa ne ɛsɛ sɛ woyɛ asɛm ba yɛfrɛ wa no waba ne yɛ ne watena ase wokɔhwɛ ne wototo a yɛmpia didi yɛtɛm a sɛbe yɛnhwɛ obi de hyeɛ na yɛka saa asɛm wɔ yɛ wɔbɛgyina sɛ wode court bɛhwehwɛ wɔ bi ɛnti Ghana asɛ sɛ yɛnka ano ntom ɛnti de akora wayɛ kyɛ sɛ ɔne court sika nti kyɛ sɛ ɔno de wagye me sɛ wamfoa nkɔ court first ma menka asɛm bi atiefoɔ ntie saa asɛm wɔ obi bɔdua so ɛkurase ni obi bɔdua so wankɔ school obi bɔdua so wadi ho ɔnyɛ nipa but ɛnɛ wɔn mu ɔmabɔ degree ɛna bɔdua ɔmo ɔmabɔ degree MPs dodoɔ na ne bɔdua wogye me sika aka sɛ ɔbɛtɔ ama me mitime mo enso police soja di n'akyi o enko bema soja ni na yɛda harass sɛ fam sika mam nanso wɔse sɛ mo anto ama me dia me sika me de mo amfa ma me dia me ko bom dia entempa na ne o maka mo sika gombotom eti kyese diabo yɛ adwuma ofo so yɛbɛ sɛ yɛnwen sɛ wotie ne o ma na dwemra fam no mra ntem na mpanifo bi nka ho no mo mra ntem no mo nya kra metas no mfa ne sika man ne wonya sɛ me di sika no ɛbɛka me sɛ ne mo me de ma wi yɛnka sa wɔ man mu ha ene ke nyina ke ayeye yenka saa e wo man mu ha etan ya ni wu se wo yemu ba wo betima wo no akra na hwe odi akra hwe odi saa minima dwe oni tim ofoso saa no ma we na ma akra du mebi ne wonyini a no hu no ma bi se na adi ni tim dem enti se ono so se nyame ampata na otwe ni ti ana otwe tuo e de ba so a ofoso pata no man bibia wo kunka bibia ma na te ase because what say in life kwa kete wo si fanboy say okay wa jini sika ya kan so wo dane de ma wo bi na sa na ya ka asam atiefo mu de mu ntie wo sa na ya ka asam eti wan kasa wo tie me a wo de wo time no asem wo na to wo a eti sa na me kasa asem twa say me ji sika me so de ma wo bi sa na ya ka asam asante mamu a masa du time am in fact nsem areho wo betena fidie so fo so de won pese wo kana wo ka enoma bi areho akwa nyame ampata ne fie ni bi na chi ni bi nanim ni bi na onim se wako school baby wo fa no ofa yin so kwa brane a sebe wo de wo boso no so a wo de wo pay na kakra ba na sebe woni sika kwa na yi sika man to aduane dia nyame nhyira na bi no ya to sebe pray ni bi o na so etimi hu obi ni yi sika de ache no ma me gikoto aduane ma akwala no e nhyira eno na ne ye de ti wiase okay ofo one fan sika me no 3 bar center what the 3 eco capsules cocoa master what ya badwa so odofo cocoa no edi enya na sede cocoa no edi ni padua mu edem no ya hwe ye ebema nwoma bi awu ewo system nim bema kra de cocoa na ba so a wan hwe ye a light off no ba pe ni asem wasi eno ti odofo me ka kiro se yenko ne nkope cocoa du papa na ye fantaki cocoa no fantu cocoa ase se ye pe cocoa du papa anu onam anu ohyepa abadwa so a 3 bar center wodi abapa dia 3 co capsules cocoa master na me kanfo nam dia man wodofo ye beje bia to wo kolina ka ba dani ye ba mister ye ba happy dank ye koni kope cocoa du papa na ye fa entue cocoa na se 0546 107 107 0546 107 clinic of the moment 21st clinic odofo ye tu yade na se de beti ye tu yade na se na ye tumi asori akoye nwuma so no anye se 21st clinic kuto ene betumi aboye sa akwa ne so wode bibidro so ene tu yade ase na 21st clinic ne ba ye no mi ehu yade bi ye friend no se ateka eso osisi ye fa asire mo na akokuma kosi na ase wode bibidro so ne tu sa ase ateka yade no ase na 21st clinic se men kan kiro se wo betu ase deku na wode ama entifoni echirem ewo ho Ghana fo adwuma de wi ase manyina je 21st clinic atum enu nti no 15 branches ena wo ba Ghana mem ha watu apete na odi etu yade ase ama Ghana de hye orofo laboratory ne scanning fidia huduo pi ewo 21st clinic yede ebehwe onipaduam ne yede bibiduru so no na yede aka kumase wobo ase akra sunwane enkranza tachima 21st clinic kosenyemini 0540311311 0540311311 what the healing point no enso aba orofo healing point kosia da no siampa mu ekopem no so empa mu ade eche adwada
da se ne ya no nan brem no no asan e de asiso anwumere enya asem keto akora dokotafo makwa dare no omnim de e 21st clinic na omudoso na ne healing point no ekoso pa abrewati atenam wa na dokotafo no otoma ne wo mo okire nwomam e ma ne ko akire tarawan platforms ni nyina da healing point no efa so nyina orofo wunya bi hwa ebebo yi papa abe heba clinic orofo mamia beuko abe heba clinic e wotano so apatapa new site ho na abe heba clinic wo de bibidro so de tu yade ase maami numnyiro onim haban yewu na haban so enim maame no kwa brentuom na okọ na okoteten haban na ne nutani nu branyina da otwetwetwa na wanoa na nyomo de ka ho a ma na yehye eye nam abe heba clinic orofo ayadefo edi adanse kire se omukọ omudi ka bom payansa na omdo omo hye krupo twedi amponsa na odi aduru na no nam no de account eno timamia be say fibroid afa beda no namsa yade biada oyin heart no sickle cells no eno enama doctor professor Abe ni din ahyeta e wo Ghana mamu nyina ne wiase nyina no sickle cells no otu ase papa enti odofo cha obeye adwuma yefo yade bia enkoda no ekokwa wutu ase stomach ulcer wutu ase no de amaw awurade nyankopo hepatitis diabetes no eno kura de wotene tekura tanos apatapa na medical ka cho se ho na usa no 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 mamia be na make am from the amount ya kwantu seminar express group ya fankoda no Canada US UK Australia hefa na pesa oko ya kwa wada to asa na se yenkosua de dia orofo ye fankoda express group na nyesa na ekwadusika na yeso fosu aboagye na hwa bia no mepam wasi just wenti wa mama bregu express group na make am for na media amount kumase ya wa ha akra tema Islegon takwari sunyane tamale bibia ni yebehu express group ewo ho 0249 000 448 0249 000 yanfi akonto sem enkoda express group 3P garlic mixture Piwak Natural Health Limited and 3P garlic mixture abadwa so ya garlic you garlic you and ya chinchi mudi nyoma bia ka ho etu yade asema orofo 3P garlic mixture no ano nampa Piwak Natural Health Limited onim die mu no we say galmi akoyi nyuma so Kolina Keba Kruski Heba Gamsi Pharmacy ewo kofodua o kansi yenko enje heba eno ewo pupuni mantem krupum enkran 0248 928 824 0248 928 3P garlic mixture Piwak Natural Health Limited odi abadwa so na mekanfo na mede ama burukutu ya bemanso enso eye burukutu orofo yenko ne kopa burukutu ni bi na odofo eduru ba bia ye yiyo no aponto nya badinto no de densa ye no odi nso ye nye yo eno tira mekanfo burukutu na mede ama ene anwumere orofo Brukutu no eduru babia etonsa tu sanyina da ukwa obenya biato ene paabo no obenya sachet ni bi na ne wabobobi na hangover bia ni brukutu nim akakado no so eyo widi ni ye yenkone kotobi emfa eni adwuma orofo oba pemfo enu bisa na ndi fiedu nwotwe a untumi emfo asem enko brukutu so Food and Drug Authority no the stamp press so dimayam se Ghana futumi enu brukutu ni bi ema wo mu eni etumi jepa 0244 620 294 244 620 294 yeko na yeko pe burukutu ni bi na yemfa eni yedwuma wobo Herbal and Medical Research Center or for research na yemede no ye hwehwe oni padua nim ne de duro account yade be na rekodan wobo a otumi entu ase na wo fama abibiduro so na odi tu yade ase or for wode odin herbal bitters abadwa so sa wode no enam sa yade biada usisi yade no ebetu akọ sa no de prekese powder PPP wode abadwa so immune booster papa rofo ye ko obo ho dia na siafum kwan dia yemfra wa homa we nsu 0257472506 0257472506
2506 Lawson Beverages wɔ frɛ wo the Lawson Herbal Mesha Bedwa so saa no the Lawson Law Care Mesha wɔ de aba or the Lawson Durema Bitters and or the Durema capsules and so aba na bitters no edi him edi atwagu ɔmanfo dodo no a ɛna se hangover bia ni mu na mema no kura di adanse sɛ Durema Bitters no ɛnam enubran no wuwo mu no nti no enhaban ya wɔde agu mu nti no wutumi gyina so ɛnya asɛm ketewa mema no na ɛka hu amanyoma ɛkɔ wɔsi gyina so ade ne den ne kotri ɛno na ma no pɛnu enya asem ketewa kura ɛno ti yɛnkɔ do Durema Bitters ni bi ɛyi yɔ ne aponto ne abadinto ne nyinada etumi ɛboa momanfo ani gye pa yɛfrɛ wɔ mo wa homa wi so 0242133577 0242133577 na yɛnkɔ to bi bia de no ane club odofo bia enu ane club bia na se wohwɛ bia no yisi ho sɛ de ho ate atesuo no a odofo duru ba bia ya na akɔno pa saa club bia no Ghana fo agye atum Ghana fo so omu dia ne club bia no omu ninsa bia ka ho ɛyɛ club bia odofo udidi a wobetumi abobo bi na me ka kyerɛ wo sɛ club bia no ayi yo ne aponto ne abadinto se de bia meka no de den sa ye no odi nsuo ya enye yankobɔ club bia ni bi efirse bia no enoa ene club odi nfie du nwotwe a emfo asem koso oba penfo mfo asem enkoso orofo yenkɔ club bia no ye wo last size no ho en ye wo medium no de opɛ na wo yi na nwoma akonkan ma abrewatia Ofoso be mama menchia yewra Henry Kwete wono ena woye amanyoye asue ye no soafo Ministry of Interior wone nana enyia kwansa wono no so any deputy Gomua Central wono ena eye mrahye bedwani ede ema adehye ya wono so ewo ho na ofoso be ma na mensanchia fa commander for ya wono so wo mem hasenum nyina especially just so say bia sama ya ken kura no could be say bia na onte ye ma yenchia na nanwumre na yenchia Mr. Asare onso ye fire officer ye chia mo papa ye na ofoso bema ewiase wo hu se wo hu anoma kura ye nto ne bo ena sa wo pa adoma komasem etie nso so a ena ya akobo abrewa nana yemfa eni ha ne nso so enkwa aprenken semafie enti Bernard Osei or Osei Bernard ya wo ye dumja dwuma ye ni ewo ejoso fa command no ye ka chane se wo kire nyankopon ya adomo no ntikura no ta mo be na wo twene ye de bo adwuma ye be ba ha se nom no nso ene fa aba betwen wo nom na wiase wo anya bibi ama wo ase aye nyan sa mo ne kro no akwada 22 or 23 years oya wo ba wasene mu ba no enka wo na kwan bi so korampo no on say ye kwa ma foforo so anase ye kwa broni kromu a wutimi hu obi no as oh we SHS we senior high school enu ntina bia adwuma ho aye de ama no me wo company bia na say ba bia me wo na kwan da ho nanka waso ne nsa no no so akoma no bibia ye nanka aye fe wo de ha se no na system na enweke kwan bi so ena wo so afa blonya ho we kraka say wi nkokɔ ne ti ne ko nyina ne na eka ho wa anya bibi afa ma brand ya wo ye wasene mu bai wasa agini sika say manfre obi na director ne bai no obi director ne bai ye na obesi wuso no adenti na won kan chansa ne won fa sika ne nkoma maame no maame na ye friend aida na wo body din say won na odi sika ne nkoma no adenti na so one director ne say fa sika ne nkoma maame aida no na protocol no empanyimfo de ahye ne nsa na wasa agi sika na wie sa betoto ayampia de akere ye ni ati ase num ne yese wo obia ni ku ba bi o ho wate wo bia ni ku ba bi o ho ye betimi aka ni player kyerɛw bi nso so asankanya atade na ɛhya wo na ɛka sa wo mensam kasa na wo kasa no ɛka wontimi nkasa nkyerɛ wo bia esata me bɛka no kra kyerɛ nipa na we me kasa bia ɛyi friends say just commander bia wonte ye mi wura besraw sɛ wo tie ye ne ablante wo ba wo kyerɛ nyame ya adom a mo ka asɛm bi ngu na so mo ansa no aba beduru ase nom nya sa de won pɛ no ba no so ne nsa bɛka wa ase nom yɛte ayanya nkwada asa wontimi mfa ya so ya sa so emedane yankwa wa ha se nom sa so cho so oba wa prepare no ho a yesu abepe ho ya be prepare ya ho atwen no kyena na wodi sabi nsam a ensem fra we sei na wodi adi wo biba
wo wa nya hwama no asa chinchim ne sa gidi sika so de koma hwan so de koma hwan wo sika ne besi wo so yesi ya gi sika ne de afiri wonsam sa wo toto ayampia na wo ye hwan e na wo ye hwan producer na ofre no ye hwan wo you obi why wo you obi na the first so ya Asem Mpe Nipa da bia me ka me se Sompa ase no mo no ya ti ase no mo ta one media for no wo bia nyi ho ya akwada wa ha what am I say ana nya santrafo adwuma ko ni tu bi nya wo betimi du omani mo twetwe fom no enye ha se no mo bia yen kwa afa wa ha se no de ono na kasa sesi ano wo ko bia na dan a wasisi e de a kire wo ne kasa a wo yuso a wo kura nka won nyina fo no so nke kasa ankire no ya ka cha bia na adwuma ya wo ye ya ono akrakra adwuma no ye wo de abaya adwuma wotimi jebesi akese but e betimi abase bia de ono ne kasa ye no wono akasa no mo wrem a wotitin di abobla no bia ke jama wo sa won kwa akọ sa line na nka wontimi no etu wo mo fra ne kasa bi nyansa se bi gu na ni tirimu omo ka badwen bansam bi nto na so mu ansan wo kina waduru ase nom anya sa wo ba wo se wo de besi ayan ye de betwa ba bia wo sa Asem Osi pese wo de kokot na wo se wo kọ no ni ahwe sa mamla no ya wo no mo pempam ye fo so be ma na ya na ya mareho me say the system is not working wo hwe at na wo mu gina so a wo no de hye fire for ya eniema pina na asesa wo sa re-establish no krampo na so ni nyina mo na bi ya adwuma pa ya mo maba so na wo hwe emla wo hudum jadwuma ye ni dia na wasa wo ye ya fa mla nya adwuma wo ba bia ya kasa kora yete eya adwuma okay na yese anoma wo hu se na no wasa dan krampo na wo ni di mfa ntwa suo eti ya ka che ye Robert wo say se na no wo ya ma won tra Joseph fire command ho na won tra eye tech emfa ntwamu ma nwraga ensa meso be for transport on so a won fa ntwamu ma mesi aboabo ho ensa fa mesi airport run about ntwamu ma so amema bedru adwuma wase no nya sa wo kira me se wo de sia ye de betwa ba bia wo sa Asem ne kodru no ye wo pese kodru ho ye be boa no amena kodru no ye ho dia no ho be kofo so be ma me na Asem me fancy ase no okay ye ko adwoso assembly akufu ado ho ene aban kra kyenye sa obi mo na beti no bin kan kire nana ya santoa oba besi okoa premu ano adwoso ye ne dia so obi good na saase ne ehufin ogu ode ani guase e ka no wajo obi si ka 3 solid good years oba mi afa na adwuma ada ne nipa bi trimu oden sa etefrisi ya ka Asem nti obi ante ne wadwoso ho en kan kira brantie benado sese ensem a wo die brantie di ensem fra na nyefe na ya tage wo bi be fra wo sese benado se de saa no te enti efema wo se de saa ensem we to so be mena se oso be batna de ya brana be pepo ni mfe de no na onim aguase se waje asuko no ma we sika mfie miensa na ka we fire chi kura se okura kese ka police fo acho dadada ifriso man no na mu mra no du ba bia won te ase ka hwede wo de di abrantie so beba ha kina de ya fasika no bre no one maame aida no mo betu abrantie ne ka eno tie be koso obodam pare abaso da bia ifrise eno kura de metumi de ya Asem ka kire se wo fenso apostifo mo ho nyina ye ka kire no wo yi wo mu firi ho. This is the time wa kase komo mo yesa adwumadi e we no wo mo gege amanfo sika wo mo wa abaya adwuma mu no ya wuro mo tade ne agi wo mo adi dia he wo performance service adwuma no abi wona we de ko giatade omo ma ne hwe kwaku Yanko huma so 0551 now 31 0551 now 31 0548 now 31 de ko kase saa na wote a enya nim guase em wabusua wo yire kura na nim guase wo makura nka wo mo hello Ofoso ye amo ti say kama pa katachi oyibo national ni we ta ni bu ene aban adwuma ni papa ni wo ho mbe form mo form o
che de uye pako jo bi sika 3 years wa fa ma no obi wo wa ye be fa no na ya fa na ya ko fa ni pa foforo onye doctor ni na wa ko wo obi pane na wa kunu kwa we mu ni na e yi omo fi abaye dwuma mu na fa right person for na o se e to be ba e try ni na e ba Sompa ho ni mo gba si fa atade na se na wo power o do wa atade ni go na fa fi ani en re de e be ma ni nyame ni adwuma. Okay, hello baby afrefre udin akwesi ni mi do adwuma mo ye ka de nyame mama akoma nyame mama botre na sene mi busi efu a mi si wo fie ni enye kira mi ko ba bi pa nka kira nka me ba studio because first is me one go school sempre one go school because obi won adwuma wo ye wadwuma ana mpanyimfo nzuzu ye wo adwuma wo studio it is a akona se na o kan se ye entro na kwani ka nti ka mpanyimfo nko mo nti ko mo nti asama mo ka nti ko bien ti ma me yi ni ho ano na mo to no na wo papa panyiwe wo jira fo so dim mpanyimfo mo te studio atam on ne twa mo ka na oni nyansa sempre oni nyansa kwa te o twa ba on ma me loken ni ma no pa en ni jana ni ma twa ho ma ho mo jana ni ma twa ho ma ho ati ndi de wo di mo tan no ayam ya wa because grade di won adwuma wo je wo ya ka se tie ni pa workers two ka kwa ba wo timi twa mo ka na ya fa adanti ni kama we na wo je on e buru bukata ya ko kana wo di mpani pa ni ambe tia na ka ta ta na wo kana yo credit na ambe tia na ka no. Okay, hello wajisika no. Hello baby afrefre udin me say atampa program na moya ayeti o ujina so hello program na ujina so no afeno okwesi ofo okay hello good evening majo so katache yenti o Oforisuo ye me wa joni ma pa we well fire service ni no na mo ke ba police ni dia ono so wai barman pontiano ye mo ni din ono so sa juma sa na oji oju sika so do ko police enti mo nche no okay fire service for no ebinom enyo mu nyina ebi bo adwuma pa hello Osei ye Osei ne mama mera the first one is the work papa me and the maze to you no so my try the scene which can be independent is in the mega group okay hello Fosu ye yenti opanipa good evening majeso katachi fire service ni mo kan ta kolanzo ompe mo mano ebebo ompe mo mano ebebo okay na just one fine no ne ntwatia wa Asem Mpe Nipa I was thinking you. Yes. Hello. Hello, Majo so mame. Come pa. We were telling that I never want to say that I do the birthday and we didn't birthday. Oh, I say no, I'm a woman, master. Yes, I was the the idea we had calculator to studio and everything last Saturday evening to calculate yeah, what can I talk park so now? I don't know, the you go my name it's a mask in the best Mate. When you do my woman and him go as a go fire for we. Na we know that's we adwuma. Hello.
Hello, Oforisu Majo. Majo so katachie. Asem Mpe Nipa yini. Yenti o, eso na ojina no. Yale kanza kwa na ya na emiya. Asem ye kakeja popa nke eba ya kabe mede na boy no. Yo ye no first service ni no. Mo friends ay ochina mumu ye na page for na ntibi. Why? Mumu ye na page for ntibi na say you want cheni bi na was Joseph Fire Station wa untimi hu because abrant was akoma hodu no untimi tiafe ebi se kra Japan ko na ga atusu isi ya ko be shu asen na emi ya kidi ebi nyina eda amose mo ano why na za kansika no okay Asem ye fo afre nyina ensia na abrant ko akoma to ye mwate we ni Asem Mpe Nipa no ye ni otententu no ye ya boye ntaba mu ne enu ti na ma hye da to nkrade amadwoso hema so na na asase no enna masama akufu ado a wodwoso abai krache se wonhwe na Asem ewuni oye agudwoso animu ase abirwatia Oforisu bema ye na asena ye nka nkyere obi a owa asem obi a owa amane bema katachie oba besiaba eje ede agina ne bose wato asase enso woje ede afiri wonsem wagya pade bi wo hwimede afiri wonsem wode wonsa ehye kuntru asese bra Asem Mpe Nipa dwumadefo na yentimi enkokon no emfama wo eno ane se wo fra ye mai 0243 58 another 5878 0243 58 5878 0243 58 5878 and answer 0552 095593 0552 095593 0552 095593 emai mi enu bi abefre bia no ye beje wo so wonfo asema ha senom ensa emfa enkose de wusie ba ye no ai anopa nyina ye wa ha senom anopa ene ye ba ne abeje nsem do de sefata siesie e wo office no ne aye ne sa de entiase ama adwuma na nasa anya adwuma no ne ye de aba eye afidie no so ye sori so a ye fa happy birthday so no kokra enko emfa emma Tibrekese ya 21st clinic wotia no ya 1 media and so wotia no Dr. Blessed Foster ne ewa woda panyipa waye no futablaba ya mansan enom enunufo anu nsuo dodo na na edan no efa won dada aduane ho panyipa nyakopon koso enhwaw oma wadom no enye kese Erade tutu anama ensi bia ekron na erade ma enipa emu so wani suade hunu ya wowo eka de owo ne ho no erade ema unu sabotaye no ho animu ya chilling enso so enya uchefa kwan bi so happy birthday to you boss we love you so much and we appreciate you a lot nyakopon koswa enya wadom sans party ni de je ye ya fa happy birthday enso ma of alumba the nation's uncle Kwako Kingsley yene no ene dijuma ewo Sompa TV Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie wa fene wa woda happy birthday to you nyankopon kosoa ensure abrante pa kokrapa erade kosoa anya wadom roso erade ma enigye no enya kese enya roso fam wagina ni rof abrante obetena se no maso ya kokra se o ya abrante o chana uni ni boso kone me bako Kwaku ya do papa okay na hema de no ha fa no to so ana na mefa ayi munyi weke ayi Kingsley free so maye na yemfa eye blessing aniwa eje bafo for so me ankasa me sister me dinachi ne kechre eno no okosko Glorious Academy ehwa overseas wonya mfinhia ne nkono happy birthday to you bedofo yesi ya do papa ye nyame pa ene yesre de ama wudi blessing no enya nsunsa so ewo wonso wakwan enyina mu dade ne mommy so mo do why for so be manana hema de no we no okay picture that so I know your normal
na mo fan eno nto so dia wo dia ma no ye fa no nto so ne modin ne nko happy birthday to you ni din na ma ho Nyankopɔn koso a ensure me dofo Erade emma wo enye adomro so emma wabusua na enepa so emu so Ghana man ehia wonte no yesre Nyankopɔn se adom biara nti a enam so nti no wado ba ye no Erade emma no emu so emma happy birthday to you we say Nidina amo, Nidina ma. Mami yabu esiama. Na se husband. Mami yabu esiama no husband ni. Where ya Accra there? Ba se husband Accra there no. Nyankopɔn koso ensure wa name. Erade ma yokodro honhom na oma ne bambo nya kese wo so. Said they will smile na Erade e ma se anigye no entina wa brabom dada. Love you so much. Me name Erade ensure wo piefo so be ma. No, okay, we minimum no. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Nyame nhira mu nyina mo ene mu di ma woda no. Nyame nhira mo enya mo kese. Okay, akwani asaso obi biada wo boaye ma Asem Mpe Nipa ye di aba na